ana me si ai ana me ye bibia no mo bu krata ye de e ma ye enu ko fie ho no mo no o man frɛ me o man ka hwibia nkyerɛ me de kyɛn me frɛ ai nana mensa kromfo no ana mo ai no di se ba yi divine ana me frɛ divine sɛ me hwɛ sɛ no ho te sɛ no sɛ no ho ye na owura hemfie nti ohwie a obɛfrɛ me efiri ho no mo no mentene nka bie enti ho no so na o ma hwɛ nnuane egu ye na me divine o ma ba pie me sa so ntu agu o me sa ka kyene ne bie so o ma ba hwɛ me sa so no o ma pie sa so ntu agu o ma de anwua agu ho no obi wo mo de obi de anwua begu asase ana me bo divine say menim sɛ oye ne nana mensa ni ono na wo ho so de koyi ye ono na wo sisi a ti me bo no mane no o ka jem sɛ o mo frɛ na de onum no o beba beka ana me so yo enti ye call police for no no na o ka kyerɛ me sa o mo yɛ sɛ no ye call ye no amfrɛ me bie ana o ka sa me so yo man kasa enti anora ana esa call police for no ho ensuo o mo de ensuo be si ho no in fact na me firi maponte kodu fie na ana nsuo no si ho me in fact yameya ana me hwisa nsuo no etugu ye me nsuo tugu ye no anora me duru ho no mo se o ma chima tum se me ma hwie nsuo no tu agu na nsuo no de ampa ma kan hye ma hwie nsuo no me boa me de rubber sesai ehwie gu me se nsuo no gu wie no ana me pia gal drum no esi nchense aho ano me se me ma sei omo bloss me ma bubu mo bloss ene hwebalo bloss no hwebalo bia ye de eni ho no sa ono nko a no so me ni metum ya kasa ya na abrade ahemfo no so ye de eti se de ma koso no enye eno mo so ba ho omo ba ye no mo ka chen se asase no enye himai de ya na ye omo mo de ya ante omo mo de ya ante me so me diga ti announcement no eno mo sa be kansa no so no se on se nipa ahemfo asem se me twen se babi akodi no na me koye nkrata ti se na no o ma gina so se me fie no o me ba be bubu no o me ba be bubu fie ni nyina me plot ko o mo nton ma me o ma me hwe wo honom ana me se me ba be bubu no so no agima na me ye no me bebre 10 years 10 years na me wo sa ase no so no kura no o ma se one plot quarter plot ni ho a metua aka enti obi fa no plot no wasi awura ye plot no asase no patron beti makasa na obi abesi awura asase no me koka na nipa no ebuafu anam se ko ba o mane anu mo hweye o mo hweye ayampa se awura o asase no anu mo bu wo no to guye mfad mamne so obekumi mamne kan ono ache eso o ache kono no kura am se beko ba ye 5 years ni ache ono ache enti se wo mo so mo ji wasase na free won sama na o mo ji mi sase na free won sama o ma o brese ye show se bre we say Yakubu bomodia Jacob bomodia na etu efri asase ne so na wo mama oda o mo yan enka sa o mo so person mo de mo court na court mama order ansa no ma ba bebu da na firi ho enti asa no na aye me so how many rooms no asie aye 4 rooms and store count of 5 and a toilet and bath and a bibia womb kama bibia womb me my pop mazie bibia ho okay masa to nsuo o to nsuo ho na mensa no odi asase no ma wo na wo doso for the past 10 years no on pesa wo bedoso biem no yi wo de ma wo no we na mensa no nyame afre no ka baabi ejo ka baabi no wo de asase no eja hwan o de asase no jae no wa fa ase se woni wa no na wo so ayi divine eti nana mensa odinkan de wo chefa maun 2 plots no odinkan de mawasa no wo free mu ana so wo free mu nyina na wo dabi odinkan de maame ansa na meko tusunsa mato ndwan kase efa nsa afa envelope eka ho asa afa jase hene de ko ho na ekoda na ase se de maame de ni amini aso okay and me ye but wo de ma wo na wo de Akoma 87.9 FM Brason say yadi akoma bu sam jumadi brawo efiada bi yaga efiada so de bibia tumisi sa pepepe nanka se ayi enefiada ya jese ne ayi me krife aba na ekuya peso wo be se
Ekuya beso wo say me. So what you say? Hey. Ma me na me kai asa me ko ato me blu mama fa. So dey we akoda. We akoda body na ekuya dey podi. Yeah, so me so man kasa. Anybody. Me hwe ni say ya nsama ho kai. Say me ya wo ka che mi pa nti. Say ko we na dudu ni nkonko we na me hwe nwi eguso enwi eguso fa say bi antiantia was we are so eyinim me nkoka ne abome na kari hwe sorry a edu du onko of kuya ne mekeka was ye bo mami ayi we sound ya just na mama no zasmo kan pa asmo kan say na say na otimbu san say nti we dey hu say we okunu be ma o say ani hu say mo kunu be anya na ko fan ko man ya ba ya kuya say esi den wo hu say ye ni kunu be ma enti e wo say wo som brem wo say wo hu say wo kunu ne kase esi e da wo say wo say de esu nyi na kya sa no be nden we hu sa ni ho na baluchi adan Brian fan Sano be da bi ase na cheche mu kaka na baluchi Brian fan una be Ismail da no to be awro enti no bro send here we see you na ya de nam de be ma bi aye be ma enti wo de Brian be gira Asama ko okay e bi sama me no ma me no se wo hunu na no hunu se eye ne kunu be ma na o se eye de no hunu se ye ne kunu anu ne se ye ne se wo hunu ni kunu be ma no wo hunu ayi no wo hunu se ni kan kodu no ani wo hunu se ye ni kunu be ma eti wo se bibi sa no se kwan ofa so hunu se ni kunu be ma no mi bu sa se wo se mu hunu because me hunu ni nyina makari me we da ha we sorry so we sorry so me we no afa hwa na nyina aka ho me hunu ana se de ni ho nwi ni esitie no na we de be na we de oh be de hu na wo se ye ya no awie o be de bo keze me pese me hwa na me hu kwa obefa so obe hu se we di what's one say bibi sa ma me say ye den wo hunu say eye ni kunu be ma eye question dey say one na me ma me na no kwa mo kire say ma me timi ka say me hu ya me say me kunu be me go ka na me say eh ma me we are serious ba o say obi o ne de no mon che kwa na be fa so o mo de na no ye pink enti ano no wu aye o de enti unim colors ni nyina ehu size no se wa na round enti e wo so hu size no na de me mu ya ni there be anama se na ye de you feel it enti unim size no enti wu hunu mama wa ehu color no ana eni a wa so mo se oh dabi say no dabi o dabi we de o da ho nti ube hu de o kan yes no on say mo da ho na ho ko kan na say adwo a unim say adwo asori a unim say asori enu ye different we de wa ko hunu ni baabi o wa ko hunu ni baabi no wase be ku and what me identify say we dia e me kunu enu ye o say o da ho a e different che say o de ade eja o ba o hweso ye be ma hwa ade esu ye o ba hwa ade ti ne o ba ko pe besia be ma ye mfa ma o e de mo ba because o ba kiku ade ye and no ade ye wo dia bia wo just mama just say research on this thing na ye hu say we enye research go kwa be fa so be hunu die say ma me mama ne ka say o hu ye hu say na say no mama ya da wa she da na eti me nim say sa mo so mo asoa wa hakura sa no ye kokwa me nim say asoa wa hakura ma no ye kokwa hu say ye picture picture no hu ye sa we no we hu na trese wunnim on steady wo da bi wunnim eti say o kwa ko say say ya twitwa mema be ma be 10 de agu ha say otumu say ukunu de ni exactly me hunu e wo so ye chaku me si me hunu ebi se se ya me hunu ne se ebi bi se ano so ano brother man azare wasi
ana obodo mana se de no ha ana obodo mana se video baba nana ko yes video ya pay why ma go why into ebi dia ya tanka se foche baba ebi dia mushroom tanka se foche ebi dia mushroom ma go why into wi ana wonya ngwe intro ka ebi dia te mushroom ya we intro ne nko mushroom and dia say ye ebi dia mu celebrity ebi dia te pen ma go yo intro won study bibia wo mu kunu Mami ya magic. Wo shape. Da o yare no wa ye ne sa pepepa ma no. Na de bi mo mu shape a. Yenyi so flat. Da bi ebi hye de ja. Mema de. Ema de na menim se mo twetwa so na mema. Ebi hye de ja bi wo so. Ase ni nyina o mutimi ja kakra wo ho. Me bi say anwie no kra profulu so amani nye hu. Me mpa de anwie na profulu so ni nyina. Me ne me ma. Yes. Oh, say me ka say me ma me. Hey, what's the say we don't want suffer so kakra. Na che say eni kwa say e ka me honam saa. Yes I ka me honam saa na mani nwe ho. Na ya nti wo bubu so ebi ye nkyerkyerwa ebi ye mfiamfia. Enti nkyerkyerwa de ne de ya na ya nti memempa kwabo saa. Se be ma yes be ma bedwa so kwabo saa mani nwe ho. Bubu so na kakra nka so na enchenchen no so shape ho nti metumi kukuru ni nyina bom kakra mi kukuru ha ni bom kakra me nsa bonku mi kukuru na ni fa no so kukuru na ubon say yes utumi hu no me hunu no se de sitie nti da wa menim ejinim so ami hunu nti se de sitie ano ni sitie nyina me hunu ma me no o ama pa ba di dia bisa udi de ante Ye di go be. Wo hwe dress yi anya se kese de wo beka. Hey, adia wodia. E wo so hu. makwa ye ntro. Wo chato wo kura me hunu etu dia ma me ne ka no. Wo hunu ya no hunu se eye ni ku. Adia. Makwa ye ntro se won be share show no na ye. Hey, ye share show no. Se o so ko bi be wia. Yes. Se ni nyina abegu nanim ho no. Ai. Yo. Makwa ye ntro ye ne nko no be share show. Akoma bu se nju be de no efia da de se baka cho se efia da bi ya guy bibia tumisi sa na efia da te nti ba de nya manja chao. Why? Chao baby a obia ni se odi holiday de ba toja. Chao my chao. Why? Yes. Oso mama assignment okwa akoto wo bu ase na kwakwa na wo bi hunu ayi a wo to me se pa se metie pa se me ko hu me ire ya me hu se me ire die ni wo se na adwene nko so enti wo ntumi hunu wo se de sem ne kra obi ane ne de o epo no obi ane ne de ebiso yes ebiso ebitia ya Facebook mo follow ya wo Facebook ko check ko check Ko pa me ye ho. Come here mo habi me na me ama madwuma me kasa A.B.A ye pana madwuma e dia ka ho monko ma yes osofo bi aka say ne sore ma ho ye na situ obeye bibi abom ono aka so waje ne ho gina wobeye bibi ado wi ye no ono aka sa je ne ho gina ne ntab kase pa ni nyina wa ye ohun no ohun se bobo se da bi se and on Facebook I am 87.9 FM bobo dia na follow ye like a page ni ja comment ni wo na face share ma ye so and YouTube Akoma 879 subscribe and your notification bell na so every so you get notified share na Emma for front so enye bi enhwe Free FM 97.5 e water chiman sameka say one ma biemu e wodo na ebo donko a onua TV
at the bedroom live at the Amaya Nikki Pizza Fan Club GH and UK Wamota Yachi Ezra Fan Club Hamburg Germany Mrs. Boadu Presido and that Yachau Prisepa Kiwu TV media TikTok I want so ube to me Asha Yen eho and a girly shot it violence president and your fans and Kayeni na one ewo and unti mumra sway namunko swase mobeshe ni nada Ede Amaye na average media kwaso no so betumi ede WhatsApp message abani akenkan ede ama e was 0533487726 0533487726 ya bakenkan de ama na mbom so wo case a opesa wo de back ba mu nsam dwumadi so a ye wo kumase askwa ye na kumase mo main entrance ene hwene mo nya yira kwan kura wo de wo ba na wo yira kwan ya free producer it was 0552601529 0552601529 0552601529 na chese omomodin ase onso obeka wasam no se de sitie bia na watwumi aba na mensaka menua bi ewa ha yenko na yene no enkonkodi enkomo obapa ye me ameti akra me hu se wano abie barasa wo kan ye manti 87.9 Kumasi ni pacho me mu akwa ba mente se ontumi me na no kasa na mo de o ma me no wo na breme na me stress me ho ano me pacho uni me kasa pacho enti pacho we eye ne bre se ma na me boa se we ne mre ya nka wo ma ehine fa na wo free bai me fra santima mente me pacho me fra santima mpon o fra santima mpon okay enu nti se uni wo bi nya ntokwa si wo hu na wani abre pa se na akasa pacho de aha enti kasa te sade wuni wo bi nya ntokwa no wani abre so te de make na say kasa te sade wuni wo bi aye dai enya ntokwa na wani abre because asem no eye ne bresem wodin pacho friend Fati Ibrahim Fati okay Fati wo free hene ne bai pacho me fra santima mpon asante mampon me da say awia yi Fati mama niti o me pacho me ne abemu abi abrantie bi na ewo etie na emra wo hu me no na me papa ti Akoma me ankasa me de 87.9 Kumasi me ni me maame enti me ne fa afuro no busumi nsia ena me papa nya stroke ti busumi nsia na me papa nya stroke no enti edidimu a kakra bi ana yakọ north ne de na kwa yaresa edimu saa na papa no oni free nti o free mu achi no sese nkwala miensa ena mikita masa me no kasa sisi akwa me ho nda ho manyinse anya boso me nso hospital kram kobi nti me de tu anima na aka chem se ansese no mia minim wadwuma seye ekọ 1 year ni nti ekọ 1 year ni no me ho odin no nkwala miensa no na mitimi e kakra e supportil omu books tom no mu bibia enti eyesa no sese no mintimi nya adwuma biem oso adwuma asai nti no am na mehwe program no na mehwe program no na me farm line say me frɛ na nka maba na mabeka masem na me pacho asemo no de wo ho bia free suru ko si fom te se de wo kan ye wo de wasem ne ba ye no a abadwafo bisa wo office ho no ne wo kan ye nyina wadawroma enyi ba kokora mfrim se de wo sika no wo ho no a ne ye pesa wo ka enye ni sutie ena enye wei me pacho enye ni suo na wotia bibi ebesia bibi besi ote de me ka kire wo enti no to bo ase na asem no se de wo kan ye ne kan ni na firi soro ekosi fom emubu nguso enyi bi mfiri
pacho nti sisi ano menene tenaye no enkwala miensa na chi no na dwuma asɛe nyame adoma Fati o kasa no kra mo ame kasa kase sister na fi adama ye adwuma from Jordan me nya problem efi adabom ene Fati mama start wasem ne bi okay mama nsa mama kwa ba Emra Onua TV so nti akoma mu nsam dwumadie no na wo hwe na wotie no ebra wo hwe na wotie no na wabomode ase nso with the WhatsApp message bebani akama 0533487726 0533487726 na onso making kai edia mapacho fiti asem ni nyina ase fofra ento aso metie o me pacho mene mikunu ene wo ho mene na wo memu miensa sisi akra no masaya fa afru enti bebo so me nsu ni hospital kra no minko hospital pacho muntimi fa na mremia na me pacho to aso nti meye na me ka kire ni se no so wo kɔ tema na wakoye adwuma woso ukɔ tema akoye adwuma me so no me ho na ho efie honom no me ba ya me bewo ye no wo maame a na me nene wo ehonom no maame na frim sese efie honom na aka me ne nkwala no nko a na te honom enti me problem nyina ne sese no se adwuma bia na obekɔ a wo se enye yie akoye sunsumu asem ne fie nso no se bi obosom ye den ewo honom nti enene 2 weeks ana papa bi ka kire ye se ansa na obeye adwuma ebe yie no gi se wakɔ akoye amamre ewo ufie ho ansa na wo ye adwuma akoso kama me ka kire wo se ne se sunsumu asem wo se bi otue woni obia oboa wo sa famu no mesumini obia wo honom nti me hwe mo program no enra no na program na ekosu ni mu ana na mete se mo ka se obi wo sunsumu asem kra na se bia o problem bia obetumi abana mo hu kwan a mo be fa so a mo be boa no okay enti sisi ano me problem nyina ne se ono de me ba ha kra no ompene enso nkwala ne isu ha me a meme no musu ha no sisi wo beja me ne nkwala no ho akọ yesu nkwala ne bi school no se book so omu school ho ne ma nyina anye nti me te program no na no ye ko ayi bi na me ye se da bi me save sika no na me de atu anamo aba na ma ba behwe de mwa mo beboa me nti ade na wo hwe se anyama ho me pa cho de mpesa mo ye ma me ne se sunsumu asem se eye eno na edi nyama 87.9 eya de na me sere se nka mo beboa ye se be ya niema mu be mre na yetimi ahwe nkwala no okay wo se wodi ni biem Fati Ibrahim okay ana ukuru no ye friend saying omo friend Ekins omo friend no anase ni di Ekins ni di Ekins o se boate okay ade adwuma no wo ye me patrol ye driver ni taxi trotro anase cabin no de me patrol twito yinka okay ana won so e me de me ye adwuma oniema ade oniema mole ene banche mole ewo fie patran okay enti be ma no hia no we me hia no wo Ekins hia no me hia no wo bosom cheche asante mampon kro mente asante mampon ho a okay kwa be so fa so kire me obi na connect ne ma wa na say kwa be so me pa cho da bi
obi an connect na mama I say me kra me hu kwa fa so ane say the entira wo hu kwa fa so se bia wo ka so obi na connect na mama enti wo se onimu kwa ye fa so ohun sa wona ma no fra obi ase sa me koye okay ti woni ne wa ye ho ade me pa cho da bi ono so ye kramuni onye kramuni I see oya santini I say bia wo hia wo no otu ba se enye se bia siremfo nkwa na ye nkramufo ye wasante kramo ho me pa cho da bi wa anya me ho ade me nyin se me ba panyin sa tam na me papa ti ase ena na maame ene na ba fie nti omo ba fie ne na papa ye se o se wa fa ne na wanyin sen a owo na ofi se wo betumi ne na tena na opena bra ne be ye ne ho ade Akoma FM 87.9 still hawo nya ho ade me pa cho da wona bi na am chan fie se ni me ne tena 11 years ni asanya Jenny ketwa ama se me papa no kra afrim I see 11 years say mote do prapra mu ana say mo han fie na mote yet na busu afie na busu afie no so ayete no na o maame efie ne yewo o maame na frim nti na o maame nua panyin ne wo no nti na me ne wo tema ne nkwala mienu no nti mi edu se me be wo me ba ya me ni machi Akoma FM 87.9 nti me na me ye be ma ne ma nya stroke me pa chan be ma ne ma me nya stroke nti me na oye se memra asante mampon hono mo na me mehwe o maame no nti o maame ne hwe nimu no na me de wo me bai keto ya me nyim asem na man say nyina etie wo we nya kokwa masem bi asem de woni di nkomo kokwa mu nti wo ka che me nkwa me nka nche o mama nti stroke ni me de behwe o maame ne saa ema o maame ni free mu nti me wo ye 1 year pepepe na o maame ni free mu okay nti aka ne nkwala ne kwa ne wo fi ho nti for the past 11 years no worry winning nyina na busu afie wa na odo atara me pa chan ti sesi aka wo ne be ma no ne nkura no kwa be ma no ewo mu ana wo de ka wo kotema habo eho no o ye adwuma wo de ka kotema habo dia say wo niema enye bad me pa cho no ye mate no bra bi na ye adwuma ase mate twianka nti eho no ni na odigi lances ti lances ni mu no e na so pese o pagya mu ma na ye kese na opeja lances ni mu opeja lances ni mu no 1 year mu ni uko station ti se obi wo hono ma wo ko tematu akra na one ne ko ndi se no ga cham se adwuma na sei ndi se what fia wonya adwuma anasa wo de ka ne ko but adwuma no na ehye dan ko yie otifia wonya adwuma what fia for how many years me patro nyame aduma January no wanya 1 year nti ekwa be so na mo fa so a modidi ehwe abusuan ne ade me time bi wo hono ma me mole adwuma na me yede me de support na ze no so mole no aburo bae no no mo nto ti mi jai sai kwachi gari chi anim no enam se me ho na ho o mo so me manager no o so ma me nkoja ho bi nti sese ni mu adin amame Michiro na be man your driver ni nti no what na fie 1 year nti apart from driving adwuma no won to be nya adwuma bia se be man konkoye ya what fie 1 year what fie na de bia wo hwe wo ba nanim se wo koye adwuma fabra na se wo koye den na fabra Ekins atena fie woni ne wo masai e pa cho mi nsa ena dia wanyim na chi wanya say me ba cho 2.5 years 2.5 years okay ena wo sanyem wonyim aboso me say aboso me nso 7 months ukuru adwuma say ye 1 year ni ena mo wo ema miensa wo hodada enti die enti na wo say kwa akofa another nyinsa foforo san dia ba wo ne wo na tie oba ware for men kan cho say fa ho ka me ukunu but eniema bi owo a wontumi nya fa mo ho ban bra ho kire wo hoi Fati me ni wo me say ukura dwuma say aho kire wo fie
wo miensa nyima na wo sa enyam se wo 7 months yi oba kra ho niema wo duru 7 months ya ye toto wa toto Pacho hospital kwa minkobi meba okoi ma memra to nchi so kakransa na okoi ma baba to aso ahaye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsem twumade no na wo hwe na fe wutie no ye ne menimi nua Fati Ibrahim na edi enkomo mekwaba obapa Mami na pome erade adom bibia boko ye de Kristo ase ye benum tonchi herbal capsules nokwasem nokwa family ebo say obapa etiefo ene atofo Kontonchi Herbal Center aso ye na musabi medu ewem Kontonchi Herbal Center ane ye na ye de edra ye frɛ ne Tonchi Herbal Capsules aba ememe dro tatache edra edi mema asem ama omo edra ebo ama mema omo mema asem akonkan edra ebo ama mema so etimi age omo 3 point ewo empaso wo ye bema wadaroma na se wo oba ekodi empaso agora fashion otimu se wo original one ama brotherhood no o represent brotherhood ni nyina eno nti se wo kona se oba ne kwaje o 3 pointer what see brotherhood fo ni nyina eti ase monimo gu ase nti mesre mema me a metie me se emema som mebo me kro mema te se kosua me hoawa mema na msoso mema mu ye te se akra ya mfofo na ne baabi emu esan se bema ho ade bia awu hia ma me eno nti se wo ye oba na se wutie na se odofo hu hia ma opa de a ene wo nsu tie eno san se Tonchi Herbal Capsules man nto na mema no enom bema wo so wo beto wa ade enso no wadaroma nom nie se de be ya mema sem no ahoden ebebemu ye hwe abode nyansafo mu a anase yesua de a ye hu se prostate eya ade a eku mema ne pa bebree prostate eku emema bebree pa eye eno nti se wo ye bema metufo se obehwe prostate so eye hwe prostate so na ade a wo beye na ode ahwe prostate so ene se wo beta edi empaso agro ta na odofo eni empaso agro wano menka se ne nkodi ne nkwanyem no da bi ene ni empaso agro wano mo mienu nyina mo gi moni no esan so eboa ema prostate no ahoden ebem na emom obehia lawyer na se jeje na watimi edi sa adwuma no eye draw friend Tonchi Herbal Capsules me pacho tie di ni ema me eye Tonchi Herbal Capsules Tonchi o Tonchi emmemme kuramu se twitwe emmemme munso mu die ni o emema ne se menka se tatashe esan se edi o masam edi ama wo mu se mi twa mo baabi o de ma me Tonchi me se ane emema nyina mpana emema nyina yire emema nyina jeje me di mema sam ama wo mu na ma mema so etwedie mu ayeden wo ye bema na se otwedie mu ewo foma eni die mu atie me wo jeje matena se me di wasam edi ama wo me patro prostate eya ade a epra mema bebree kane no ne empanyimfo na prostate no eba omo so obo on ma 60 up 70 80 yes prostate ene ebedi ni mu adakopɛ na edene kɔ yes wanyini enye nwanwa enso enem rantie ni nyina battle prostate edientia ye didie mu enye afensi ekototo niema bi won kwan chen enom sede be ye ne oba bedi mpaso agro ache menua bema me kanipin ne ma kanipin se bema bia so kasa no oba edi mpaso agro 20 minutes ekwa ene die mu a wo pra wo ho empaso agu die me se de ma ne che romance wo se obi ne oba awura dem na so mo cha se nipa kro no ye bema wo di mu pa wo nim oba se de esi so oba mu enim se de esi di mpaso agro pa de a ene romance ene bema mo ache esan se romance ye se hwema na efefa enwom eba hwema na mo sha ase abo na ma enwom epie wo wano eno nti romance na ma mpaso agudie no eye de na mom enye bema se bi obekwa kwato aduro bi won kwanche benom na obeka oba bi etim honom up and down sa 20 minutes obi kra de bro menua bema da kopel na akokomu ntini so mu a wotena se a enye ye afa stroke na de ne ho achim eno nti metu mema nyina efo se empaso agudie de wantimi anko wanim kra no anasa wo se ready ma bro so abro na nye 15 minutes me hu ye nka sex dey 10 minutes obi bakasa wo ba no 10 minutes ebe ye wo de eno nti na me tro se empaso agudie de ma ne che eye romance din kan ba na sa agudie ne to so a se ye 2 minutes 5 minutes kra wo ye okay
eno nti mese mema nyina sa monwi mapom din ho na oba ne se hada no obedi atire na woda ho na obi foforo ede no eko ayese wo ma ye de wo fufuo wo ma ne ye betwa so woduro kopem se mu be pae no enseye eno nti metu mema nyina efo se monhwe mo mema sem eyie me pacho monnom edro efre ne tonchi herbal capsules na mo ama mo mema sem ahoden emre mu edro ise wo pebi atwa fo ni trom e Kumasi Arms Herbal Abrepo Junction Santasi Taxi Rank Konom Arms Herbal ewo ho ebibidro fie okwa obenya tonchi herbal capsules ne bi ato afei Asempa Pharmacy ewo Edum PZ baby a yenua mema ne ton phones no okwa obenya tonchi herbal capsules odru PZ baby a yenua mema ne ton phones na buso obi asa wo pa Asempa Pharmacy me pa cho ye betro ne pharmacy baby e betro bia okwa obenya tonchi herbal capsules ne bi ato Rock Pillar Herbal ewo kewo opposite Abraham Bookshop owo Accra so afo ni chum ewo Nana Boache owo Okanshi Drug Lane Tinata Deba enso ewo Okanshi Drug Lane Adepa Heba ewo Old Meko Madina Accra Paulina Esapon ewo Konongo de obaye ne se obefa ofon no aboye number no na wa frɛ doctor me wo ba bi sei ehemfa na menye aduro ni bi ato ye betro me pa cho owo Kumasi an ma fa ofon na boye number yi eye 0553 51 11 59 0553 51 11 oh Accra so afa phone na bo number we frɛ Accra number no na ne ene ntwetwe nkomo se me wo ba bi sei ehemfa na menye bi ato me pe bi atu aton me pa cho elder befa no atwetwe nkomo Accra number no eye 0248 85 00 81 0248 85 00 81 edino eye tonchi herbal capsules tonchi enne eye fiada metro Friday yes weekend be a guy se bema weekend be a guy amount dia enne sabre ama na moto na ko baby obenya tonchi herbal capsules ni bi ato to nom mienu wo de sabre ya nom enwumre wo beda anom na weekend no wo beje wo 3 point one kasa na wo de adanse e ebeba wo ye bema wo ye obi a weekends weekdays no wo baby weekends no about odofo nchen ya ma odofo no meye se se de ohun so asi agine de make se baby a wo te wo obi wo honom ene ma ya dwen bone de bia de betage o se ye ne etage o detective ye so na afa enu nti se wo ye bema na se wo tie mi a ene die ma na se ohun so agina ma munye du bema ohun so de me se I was say timi ye take afeita ma ohun so NPM rabonten enu nti na make sure say tedi mpaso agro enu nti num edro efre ni tonchi herbal capsules enkoche adro bi a esi nkwanchen me no wo tonchi e wo tonchi herbal capsules ho obennom na wadi ho adanse e edidi woni wadi nyina aka ho be me se wo tie mi a ene ma na yaba no obi ka chem so opedie mu oduo opedie mu oden be mama osisi mu nye den ma obe ma se mu nye den etese galamsey fo chan fine say bawe wo twa entweda wo twin so wo nya de pa efri so na se enu ti be me nei ma osisi mu enye den yete se rock of ages ma osisi mu enye du atemuda e ba se tie ni obi ka chem se mama ne size ne bi aba be ka ho enam se ane oba bi enu ma ne so ade esua keto ade yempe ye de keto ye dey ye dey enu ti mese me se so size no aba forma nom edro efre ne tonchi herbal capsules owo junso mu hawo o Johnson tentem no ejina oso achepa obi so Johnson ne dey na eba onhu obi so wotena se obon na Johnson enam ne ho ama na dwuma kra wojai me pacho me kanfo tonchi herbal capsules edi amount kopedro ni bi eto enom na bebo ama me masem ejina brane ubeyiri ma ebebo ama ba Johnson bokwa wonti yaw ebebo ama ohaw bia befu so akọ kai hunu se tonchi herbal capsules eye habama ene adidi dwuma no eye bibiduro kroje fasho otim ema so de eba oba want de oba na tinka akodi atire menua ba wo menstrual cramps eni die mu nya botre tonchi herbal capsules ye de ema de eba mebre no ason enu ti fafo na boy number no na freye na ni yen entwetwe enkomo ye number no eye 0553 51 11 59 0553 51 11 59 wa kra no afre 0248 85
85 00 00 81 81 0248 0248 85 85 00 81 What do you fresh? Send me what baby say. A hair fan a menya be at all. Asempa pharmacy a doom PZ. Seba Abrepo Junction. Santasi taxi rank. Rock Pillar hair back opposite Abraham bookshop. What you freya? Ya betcha baby or benya biato. Tonchi MMA. Monsumu dear eni. Ya do be brass so jibrino tea. That's the ne. Ya besan so a share. Nyame ensha papa media baha eye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsam twumedie no na wo hwe na fe wutie no na ma ye kono na menua ba Fati Ibrahim na edi enkomo ofri Asante Mampon na ebaye okay Fati yentoa yenkomo twetwe no eso wo se wanya bosome nso eba try na bosome nso nyina so se wo fa froi Unko hospital da. Me pa tro da bi. Won continental da. Me pa tro da. Ye ma wunuro sanum we betumi abo woni akoda ne ho ban. Pa tro da bi. Enti se wuti hoyi adwendwi bebrebe yi. Se yayi wo pressure mpo a. Enya de a woni mu. Me pa try. Die enti na wonko, ukunu na se wo ma wonko. Anase die enti no wanyem from day one. Wo aboso menson. Ebi kura tumi ewo aboso menson. So onu sa. Pa try. Premature. Yentumi wo aboso menson. Bibi kresi a yetumi ye opre han na ye yi akra no e de amaw di enti na wonko hospital Me patroni nice kasem wo benyi san ayi wo bayi de toso nan yi e na eniema seye ana se eniema seye kra sa na abefafuro me patroni ma say Akoma FM 87.9 Kumasi sa na abefafuro me patroni nti wan enkura miensa ye wo ho ikura mpokura no sa enkura miensa utumi mutumi hwa wonom me pa Fatimi me question me say enkura miensa no wo ho no mutumi hwa wonom me pa cho na emuye ne de no wo hwe wo mo enso fi se niam mu se ye die nyame anim ni yentimi hwe wo mo nti nkura da bro ma jai school titifie Akoma FM 87.9 Kumasi school ntade ho de ebi ni ho omukọ international school na say he me pa cho omukọ government school mponi omukọ government school mponi nti omo tifie a omo nkọ ye bi school omo nkọ me pa cho ti ombe kwada ben Fati o ma no ombe kwada ben okay enti no wan na eye de na muhu ye say muhu mu ede ne de na esisi a ma wuhu no say muhu mu no ne ma nkoye me pa cho de ma me ye hu ye ne say FM 87.9 mu mienu na muhu ye one be ma no me fa bibia nsie no ai se wo na ha wo na be ma no na ha no me pa cho ye mienu nyina ene e kire me mu ade na esisi a ususu se mu mienu nyina honhom bi kutia me pa cho de nti me ma famu no menyim me ba na otosu mienu no tam bi wo hono ma me da ya meso kekani nyina kire me da ye bi wo hono ma mitimi so sa time no ebi ana yemfa nze se bibi besi a bibi ben na ebesie bibi ben Akoma FM 87.9 Kumasi bibi yemfa nze mahu ade se ni ade se ni se be na hu no ye pese ye hu no se ni na ebi anam oye madamfo na bi amahu se ade e beche we betimi asi wo wa we ne de me de na me hu ni se ade e beche na de besi wo bi life mu no na me hu nti se me hu na me ka kire wa ade e beche no na aye ho nti de na wo hu no fa nkrofo ho a wo ka kire wo no ma ye hu no bi wo si bibi besi wo hu no nti de yi na wo hu no de afa obi ho pen ya wo ka kire no me pa cho na mami bi wo ye ho no mo na wo ye konfo wa free nti o free mu no na kasa kese o free mu no na ne 1 year
aso ɛwɔ so mu edi afihyiada no nti me da hɔ no ma na ite sɛ maame na eyi kyerɛ me ɛna me frɛ o yi kyerɛ sɛ deɛ sɛ ɔmo ma ne bibi ɔmo ma ne aduane nti me bɔ ne ba panyin bi amane ɛka kyɛn sɛ bra sɛ ni sɛ na me yɛ dɛ me so da ya me hu nti me yɛ no so ɛnyɛ no korɛ na maame no wu yɛ kora date no nsoe nti ɔmo kɔhwɛ ɔmo poster no so no na kyɛ sɛ aso apa ho bɔsɔm emiɛnsa nti na wɔ so ɔmo kɔdi bayerɛ ɛwɔ abosom fie hɔ ɛyɛ me kunu fie hɔ nom no ɛyɛ me kunu ne nana baako nti edi firi hɔ no me na yɛ me basabasa saa ɛna papa bi hu me no ɔka kyerɛ me sɛ ansa na me ho bɛtɔ me no gyesi de me kɔ esirem na ɔmo akɔyɛ amammerɛ ama me na ɛyɛ ɔbasabasa sɛ na wayɛ hetuatu anante sɛ obi ɔbɔ dam no oh na ɛnya me saa bae ebi a ni ankasa nneɛma nkɔ yie sister ne wo keka no menti ase wo ankasa na nneɛma nkɔ yie like ne sign na nkɔ yie te sɛ time bi wɔ hɔ nom a meyɛ bibia a ɛnyɛ yie ɛne ade time bi wɔ hɔ me pacho wo mori ya wo ton ye nto ni bedum na me pacho o mori ya wo ton ye nto na saa time me nton mole saa time na me nton ade wo fiti ton mori anya sai me pacho 1 year mu ani e na de na so start na anya sai 7 years 7 years na say wo hunu be ma no ne wo se wo ne natural 11 years me pacho and na when she 70 wo hunu be ma no 4 years na wo start wo hunu sa ne ma nti omo ye no nso mitu hu anamo ekọ north saa time na me papa yare nti no wo ba bi a wo gye ayaresa nti ono so kyerɛ me onua enchen ne yekoye nti yekoye no omo de me kɔ odwom kɔtɔ sedie kɔtɔ we nti na me free sɛ ade na me ye no me ye na me ho ayɛ den atɔ me nti yekoye amamuni wi ɛna omo de sedie ne nneɛma na ma me sɛ me na na ade na me bɛyɛ ye no omo de ma me o na na ade bɛn me na na yeso o ye abisa nti o free mu no ɛna omo wo me na like ade ne ha me che se eba wo so ete se okay yen hwɛ wo mpɔta mo hɔ no ama me ya wo wu ya ne 1 year so ye omo nko mo nye ne omo celebrate 1 year no na wo beso wo da ye no akire hwan die na wo se hu no bie mu enu akire no se me wo fie kura ne mfa ne se yanko twa so mame me no wo fie na se twaso na metimi hu ka kyerɛw enti firi hɔ na ekɔ no efiri hɔ kɔ no na me wo me ba wenum na me hu hwi biem nti abiri bia no mo se saa de no ɛna ɛkotia me ɛwɔ honhom mu a me ye bibie enye yie no nti firi hɔ no na me hu Akoma FM obi bewu ma wo hunu ka kyerɛ no na ye hwan ya nipa kro no no woni ha saa time ne ye wotema ɛna wo ka kyerɛ no sɛ wo ba bewu dabi me hu saa na me ntimi nka nkyerɛ wo na me no wo gise bi a obi a me ne ben na masusu hu a kyɛnse bi a me so dae ne sei ɛna me hu fa nipa asɛ masi hu na me pache wo ye de wo kɔ wo kuro mu kɔ ya amamre ne wie ye no wo da so hunu saa de no anasese de ɛno no atekɔ ɛba biem ɛne na sese sa atekɔ de ne honhom bɛ na ɛsɛ ha obi mu sese nneɛma na ekra me no ebi kra sɛ me ye bibi na nye ya wo se ɛno na ɛyɛ me saa nneɛma bɛ ne kra ni amamre na yɛkɔyɛ ye na ɔmo ma me kɔtotɔ ɛsede ne nneɛma no sɛ no de ɔmo de yɛ amamre de ma ho sɛ bɛ yɛ saa de ne bɛ free wo so ɔmo de yɛ no ɔmo ka kyɛ me sɛ me mfama me nana de na na ɛha me na de nti a me bɛyɛ ye no me mfama de nko na me nimi sɛ bi a
bedroom pempensuo bi ama na ha me nti ɛda so wɔ wo nkyɛn sisi America say me adekoro na wo mo de ma wo no ɛwɔ me nkyɛn na ma mfa ama okay ya wo kunu nim ne wo kan onim ɛnema ne nyina so wo kunu hu Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma wo mu fie ye de ne de ye sremfo no minim se enya kom ase wo no ye bisa ɛne munyi asade koro na wo mo se de ne esa ne ma na wo de ma wo na wo de begu na edi unya sisa ɛfa wo ma de akoma wo no mo me papa na frim na ne nua na odi manim ma ye sade no ono nso afrim sa ade ne de so o ma ye wi nti fa bibi no mo de ma wo no ekɔ safa kɔ ukuro mu ekɔ mu mo na bepo ba bi tene Akoma ana tu pe ba bi fa tu bu Kumasi. ana wo tu bu enye me pa cho mentimi nkyere na egu nso aye di unya ye according to wo na wo see di eno de because wo see ebra de ewu huhunu ni nyina no eba ye de wo kɔ mu kurom ne ekɔ ye amamre ne de ma wo no wo ba ye no wo hunu biem na kyese bibia ni hɔ biem mama nso se menu ka sei se obi ewo eye bisa ne mfa nse maso daye na daye ameso ye tambi wa behu na mi wonsuom na me yese minya kwa wose han wo na na yi Akoma FM 87.9 nti se se ni minim ana wo kuro nso eno nso wo kuro nso de na ha no ono de ono nso ni fie bosom wo honom bosom e wo honom no 2 weeks ni ena ma papa bi frɛ no na o ka chen se wo ye adwuma enye yie no je se wakwa wo nana ne fie ho akɔye amamre ansa na wo ye bibi a ye yie enti no a me tie we na ekɔ fa sunsum asɛm ba ya me peke mo number sɛ ne me meba ade wo bia wo free ba bia bosom wo bia no wo ye bibi enye yie wo se wo kunu se ne fie bosom wo ho a nyi obi ana akom wo mu fie a wo ye bibi enye yie omo de ne de omo na okom bosom wewu ese abosom fie okra na omo de ama han enti die enti na edi ho nya biem na edi wo kunu sa na ono so okɔ ba bi omo ka kire enti wakɔ sɛ onko na wo mo nkɔ ye enema enti wakɔ ni kurom 2 weeks ni ena omo kan ba bi amene ne wo no ehwa na efie ho ewo enti o ma ye onye ena misikasem nti wonye onye kremoni wo kwa asore onye kremoni okɔ asore okɔ asore okɔ matadis ena waba asofo mpanifo ama ne se sei na obi ehuna ka akire no na omomo ano ontu hu anamo na che se hwe ha no mama se ontu hu anamo de a na che se bibia ha no enti meme de na aya omo kasa no ena mesi one days ontu hu anamo a me de mini obia me sese no mini obia me ma me wonyi ni sabota ya wo de ba yan ko 87.9 Kumasi mini obia wo ye mini obia wo bo ame nti se mo betimi abo ame a ye me pese me frɛ wo kunu na ye bisa no o hawa hodo ya ewo fie be ma ne tete wana wo kunu o tete wana on tete me na fi se adwuma na se ye no ahokyere a ewo efie ahokyere ewo fie 11 years awo ne be ma ne tena ye nyina tama na wo ye adwuma kama na neska wo no asetra be na motie no wo ye bibia ma mo kama no hwe na ma no de na ohwe na ohwe ne ma no de na cha se nya papa bia ka no onu ankasa nni ne ka wo de ye adwuma na se drivers do na wo nya omo twi cars na do na anya omo de ko ba ne de adwuma wo hon de na oye na se de ohwe nkwala no by since 1 year ni de
Akoma 87.9 FM na fe Onua TV ya ne Fati Ibrahim ena edi nkomo A.B.A Herbal Clinic ena make am for worum edi ama wo A.B.A wadawroma ene se obi bed sorry was mani so ye wisi me hwade a me hu ni ye me hwade asebwasi me pacha wo maame bi ewo ho wo papa bi ewo ho wo ankasa wo kunu wo yire wo nua bi na abre bia no ota complain nani wo ba no oba no wo suade a won hye da huru papa enu nti sese makofa so pesi bi ena enei ede ahye no wonyini ye nuru ba bi a ewo se akra no otumi enye ne yade enu nti bomodia mpo o maame no papa wo mu fie kwa ni mo ya enei wo mani no eyi wo mu wisi no wadawroma enfant na fie na enipadua ne kania ne ani A.B.A Herbal Clinic ena bebo a wo so for 3 days so for rasta ono pe se ye ka ani yade dia ene don't try him kura chese oyade akasa ye won fa duro bi enkoso so wani no so na ebom no wonya daje wo wani wo hwe ni no ankasa wo hwe ni no ankasa enu nti se wonim wo bi a owani yade pa wadawroma ene mentonchia wodie ene mentonchia akoma heya na mewo menko babia na se wokọ na enani yade no ankwa wodie bra na besi me hu esa se menim A.B.A Herbal Clinic ena menim adwuma enei wobo enu nti se be man so a waye mre ewo mpemu ana wo ba wo kofichira ene man sheda nko hypertension enjedwo yade friend stroke prostate liver any kidney yade yi emfa manfa ba bia emfa nko ba bia eye ba bi ba ko pe wodie tie me na wiai na esohwe na obeba bedama se papa eye A.B.A Herbal Clinic o wonto boase enso ewo ne ayarfo a wo mo eba wo no ho wagigi wo mo so ye wo mo bibia kama enu ntire ayaresa no obenya ne ntem ewo A.B.A Herbal Clinic kumase kwada so dwena se oben market no main market no dama ayinkro oben Beniza preschool woni eye apia kubi costo ene bofi pam fre 0541 565 199 0541 565 199 and now 0502 812 161 0502 812 161 na any doctor any komo obapeni anya fie sen Fati Pacho 11 years and at your toss 8 years and last no so 2 years okay Emma say me pacho mami ensa ukunu to wo mu nyina edin kura no nyina wotu wo mu din Akoma FM 87.9 Kumasi omu hodin erade ya semwo nipa bebre wiase aye ba ye o pa mame wo kwa so na ye nya family planning ni bia na family planning me na we metie o me ye no me kwahye mfie miensa nti mfie miensa no so ye no eso ye na me kokko yiye satam no wo tema nti we no kura no ewia me de bia sa na moka moboa munye hui de bia na me ye family planning na wia me na menye mo ye na wia me na menye mo ye sister miensa no kura no go hunu wo ho so ukura dwuma sei ye ya na efie den na ho kire wo fie na kom wo fie mudidi how many times a day Fati how many times a day na mudidi me bisa question ya no mamnya how many times time mi wo ho no ma me ko adwuma kanti o mo de be maye no mame kasantante mame time bi wo ho no ma me ko adwuma kanti o mo de maye no na me de abafie adwumire no na Akoma FM 87.9 Kumasi omote ayi bulletin bag ma oh aya no moti ni yie die nti no ana da bia modem ani tiso se me kwa adwuma de a na time bi wo ho nso a ye gari na omoti mi ma ye bi nti me ba na se bi a omupe bi ana ma ya mo ene kra woti o wadidi painful ni bisa wo me se painful 7 months ene wadidi le pacho ye ba no na ye tobo fruit 3 cd na ye de buy because Akoma FM 87.9 Kumasi aden e won say nisua na woti aden na mo je say wo mo nwa brabo mo asa
esikafo ngododo esikafo pa omo ngododo 1 2 3 Enso yeni bia say hwe wo ka yesi awo na ye awododo de ye awododo de ye wonim ne obehwe wo awododo de ye wonim ne obehwe wo na cho wo bewie na fe ye de sika aba besi aso ne agi sika awododo de ye wonim ne obehwe wo mo tete ye 7 months hospital kra won ko bi enti wo be wo a wo be ko hospital awoka wo wo be ko hospital Fati awoka wo be ko hospital Fati bibi sa wo una me ne wedi nkwamo me say awoka wa be ko hospital me ne wo na edi nkwamo bibi sa question me say awoka wa be ko hospital ana hospital me na be ko we fall that way so what problem so we need problem so what pressure so need pressure so we hepatitis so need hepatitis so what see wo panie bi sabe ya wo a bibia anto wo see ade bi wo ho for 7 years 7 months 87 continental doctor Marco mama ma wakwa ba ya mini aba na promote say ya domo na so asati o de na che yampa eye grow fine mo je onoma no aye fine obedi aye fine woda fine moje fin bi e woni padua ni mu nyina no wonum grow fine a eni nyina be ba besene menses ne be ba kama ma ready atoso kama doctor ya che woni watiefo tiefo jo sabe Dr. Grofa Trans simaka kra bi fati wa pomden ho asem Grofa ye moje duru a ye de ya kase koku ani ya duru friend design to Zylem Akoma FM 87.9 Kumasi to obi obenu bibia wa danse pa odi fa duru ho adanse die bebre akosua tiefo no se se die omo na eton Grofa ne mo na eton Grofa so be frɛ wa simba akosua duru no no bi na me pa to die na eye no wa kyerɛkyerɛ mu na ni kase mu sɛ obi obenu bia so wa danse pa odi fa duru ho obi adanse ni se ne ni su bire no onu Grofa mageduru no nyame adom ani su bire ekɔ bisa na ne nsa ne nan na yetitiriti onu Grofa mageduru no ene ontibiem bisa wo hɔ na akoma na ɛbɔ ne periperi omu ana ne yɛma hyem onu Grofa mageduru no ene ne nyina to atwa Akoma FM 87.9 Kumasi wa bra won kɔ hospital Akoma FM 87.9 Kumasi onu Grofa mageduru no ene sa kwantu we nyina to atwa bisa na poso ni kotodwe nyina na ɛgye gogoro onu Grofa mageduru no ene nyame adom watimi asɔre agyina so bisa dura na dua sɛ de bɛyɛ obɛda amafo nyina da ehwa nkromo no de oda hɔ ene wo mini kɔtɔ a no mini bɛtɔ a onu Grofa mageduru no ene ade akyi a yisi ɛbɛbɔ ne prum nyane no ansa no asɔre obi sɛ aduane si hɔ a wɔde ne nsa bɛwɔ mu saa onu Grofa mageduru no ene wodi saaji ntumu pompoi na ɛbɔ no na ɛpai ɛbɔ no ɛpai onu Grofa mageduru no ene ne nyina ahwete bikura de osu Akoma FM 87.9 Kumasi hene onu Grofa mageduru no ene bibia to atwa bikura frɛ wo se doctor etomira bia sɛ mkofa so ne ye so asema kan beka ni doctor on sa first no na ye wo ayi bia ne ye di twi banche more okay no grade bi na di ebi kura na wo mu di dwie odwi na yikuro asaro asako biare bako ade ha adwere pa onu Grofa mageduru wo so on tv obi so wa nu Grofa mageduru ya no onim sa ade bi wo wiase e friend atenka kopim so nu Grofa mageduru no hu se se atenka wo ed papa ne dia betomo a yenua ma no emfa Grofa eni agro e menstrual disorder Akoma FM 87.9 Kumasi sabu die fie num non to part ne nyame adom da bia otobi die ba na yi clot die ba entwa die ba na oti yaw ene bibia ye kama ene be kasa fa namness wo ha na wonsa ene onan ayo titi e basa e de na wo ye utie radio no age number no wo hwe tv ni so am si ya fa phone ni na twa me frɛ tv no wo pharmacy na de a kyerɛ sɛ doctor we ene na duro no ena method the number no 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Grofa ye mageduru e di Akoma FM 87.9 Kumasi to Zylem no de na dwuma wo ye ne sɛ wo yi srade afiri nipadua no ntirimu ma nipadua no kama efisɛ
a doctor for say and send a bones on sa and now on nail treaty, you know. That's the bone in a friend cholesterol, no. Well, room 15 to 20 years into one one at and one thing that who are a friend is silent killers, yeah. And walk quite never call that was Joe. Go for my door, name is us, a day free the Pebianum. Yes, I understand a day from Korea in Trinimoa. And my modern a near for Sunny into me in quantum. Yes, I do how between the Pebiano so. Sebasa mojane konya ntimre bia no sa akoma no dwuma odi bia Akoma FM 87.9 Kumasi emoja no sa to da sani ahoɔden bia wo that time bia akoma no waje to ye bema de odi be press up anajo no waje odi pompi moja no ti anajo no wo press tu pe na oda ho na wotie so wona ti duru ha ne ha na wakoma na ebo periperi wo mu asa wo ye ma hyew misira no go fama ye duro no na nyi sirade mfiri ni pedua no nye sa afedi kakra srade de beta ntirinum ama doctor for friend atherosclerosis edru sa bredia na ayeden ekisem frama no na friend oxygen no enu wadwem ntem wadwene no so na duane a odi ni sa frama a friend oxygen to anya sa oxygen ya Akoma 87.9 Kumasi tidi eso wano eso wadwene ewu a na kise wano echia wonsa dompedi mu so ntimi mpija obi so otia fom a asi otia fom so obi se dura na dura wontimi na obi se ne tifa eje ne ga obi se odura na dura asi ya so jagu ne nase ne hu nyina ahyehye no obi kura se no free se ya to na duru kopim so onu go fama ye duro no enu ti de se no go fama ye duro na yi srade free ni pedua no se de be ya enkofa ohaw bi ama if se entiri na wa adwinum de paya doctor for friend be ka che so wanya stroke eja okra ne se amwa academ sa bria otimi koba kra na te se Akoma FM 87.9 Kumasi srade free ni pedua no yes, I doctor Crabbe Hospital, Doctor Becatchos, I did with me, Freddy sodium. A costro into many beam. Cholesterol level on the costro into Namono and one many beam. Sana sugar level on the costro into 60 many beam. It do Sabria, Memania Emobo. Bema be obeying Arabia, none and Memasem automatically never form. Go from my donor yeast, I didn't free the Peduano, many Peduani Yakama. If you say you want to be go for more, I friend anti-aging properties. Onuma eboa ma oye kama onu go fama ye do no isiesiu ma oni peduan e kama oni ti esi mre bia no go fama ye do no Akoma FM 87.9 Kumasi na odasani watimi atena asase so ache fise saa srade ni fiu ewu ni omu a etime boa manipa uche fise saa brei a ye de ahoden e pesikai e mane nnumie bi me emfa sika no saa nkopa ahoden ye do go fama ye do no na nsiesie ni peduan e me ni peduan enye kama yedi yakasi ekoko da ye dre ayemo ye dro sonko sa tisa ho na so ani so briw wakoma na ebo periperi wonsa no nan aye titiriti waposo no waposo nyina ye oya edura na dro na wontimi na ngo fam ye dro no empompo no ebo na epai a ebo tirimu a ediwuo na eba Akoma FM 87.9 Kumasi ye nua ma no menstrual disorders eno nti no wato ye dini Dr. Mensis emfie du na ma ya no fam ye dro na danse aba se onoma eba emfie du na meduri eba na ya wo mu anye sa ne yankopon ye no eba na entwa enye ne sa eba na ni yetum na yi clot anye sa na tie ngo fam ye dro no na nsesa oni pedua no ma oni pedua no enye kama ba bi eto adro bia obenya go fam ye dro bi ato say ye pharmacy herbal shop over the counters baby eto adro bia obenya go fam ye dro bi ato na emom se ope bi etu aton a wo Ashanti region ha ko PFA pharmacy okay Akoma FM 87.9 Kumasi Angelos omrom Dani Heba omrom Apidank omrom Kolinako Austown Tinatek Sofulai Pure Liver Buakwa Have was of Poli Jam Pharmacy as of himfie subscriber Patasi Blockhouse and the name of Patasi wa Costa Pharmacy or Pampaso Yellow and Orange Wamokom Smart Heba or Boise Santiago baby a ton drubia obega biato one crememo ko kanshi drug lane Kinswa Keba Tinatet Angel Repash Ruta Halos Nanabuache Kinswa omnyina ogo famagedro no obega biato asama foko Ekus Pharmacy House of Drug Akoma FM 87.9 Kumasi for their friend Isaac Drugstore ubenyebi Sunwai Kapeba Mose and Green Light ubenyebi Brekum Dr. Clement main station ho takwani Pristia was a bidofie Bogoso unique heba profile ho takwade Christ is the answer for their friend Old Apojen Kakra ubenyebi Elibo on the low Cape Coast Boachiansa and Pena
wa obroni and 1000 pharmacy tamale opike gombila baabi eto aduro bia obega go from agedoro bia to ti se wo hu se won sa ana onan ayo titritia men ka se ye anansi obega no no the pressure any stroke na eje okwan the number no na be no Akoma FM 87.9 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32 grow fine makes you grow fine. Nyamisha papa Dr. Grow Fine and otene kan bomb modia mawasa enka Grow Fine mo yadro ni bisisia na di won adanse etreme next week Akoma 87.9 FM onua TV Akoma mu nsam dwumade no eno na wo hwe na wo tie no ye beko na ye friend be ma no na ye na kwa akodi enkomo ne ye hunu hawo sabre ewofia ne yere etu anomo a wotu ye na efati oba wukuru ni misa oba pa chan ojiri no ompene ba wonim se me ko baabi ya wonim asem a wo de ba woni nesusu ho wo ka chem so ma mema enti se me susu hu kire no no so ma mema o so ma mema nti phone kra na phone na no am de efreye amomachi mo freye na mete won so wan fa ma menti me ba kwa direction ma ade o se die enti no o how bia ni fie e na wo petuma hawa ba fie ana se die enti because se how wo fie na se wo ba de ase wo no so enim se ampa honhom bi ha no enti ama na adwuma bia wo beso bia anya yie na wutu ho ana ma wo a se nka won kan se so ma ba won do so ma me ma na nyame beye me so matena ho ankola no su se kom de ho omo a omo nsu nko no ho ade no mo se omba we se ko papa ho ko papa ho jiska se me ma na yi trap money nye me ma na yi trap money wo betre fie 1 year enti se wo ka asa year enti no enkofo ko mesi ni sa ne ma ne ma ko nyeti wo nya bi ya wo ba besia wo na se wo bro se wo to made o enti se de bia mu di banku ana de bia mu bedie me ba kra wo so ma me fam kwala no kra ma Hello. Eki. Hello Eki. Akoma FM 87.9 Eki, now what is saying you? Hello Eki, what's the main car? Eki, so one network Hello. Eki, me pacho your friend me Maa Akos na we are we fatty ana dia asem bi aba beto ye ni mo se eni ma bi koso wo fi a osusu se honhom bi na che se hamo. Hello. Akoma FM 87.9 Eki, me pacho te me nka de Hello. Ekis de hello sa eso ekis bua ma me se wokuru oboa otepa se wokuru ya wo bepe bua ma no so wo se bibi e ha no agya no e mami twa me homra wono na wo se hwe ha no enti se sei wo ha ho aye de wokura ho hom no akọ no ne de Etiefo ni adofo ahaya Akoma 87.9 FM. Maa Akos excellence we na big of. Na ye ma me ba ye wodi sunu ye pese de o se de na wo sunu ye tuye ne kuma. Na ene wontu me enkoma. Maa Akos de to me say ye bi ma me ne na wo se de msa na sha wa se ne wa komfo. O de to me ni mu ada ro ma. Na du ma kwa. Ye shemu ina yele dia so on fa on nti ne kan ya ma me ja sade wuni obi anya ntokwa no wani abreye so te de make na say kasate sade wuni obi aye dai anya ntokwa
ne wani abreye because asem no eye ne bresem wodin Pacho friend me Fati Ibrahim Fati okay Fati wo free hene ne bae Pacho me free Asante Mampong me da say awia yi Fati mama nitie o me Pacho me ne abemu abi abrantie bi na ewo etie na emra wo hu me no na me papa ti Akoma me ankasa me de 87.9 Kumasi. me ni me maame enti me ne fa afuro no busumi nsia ena me papa nya stroke ti busumi nsia na me papa nya stroke no enti edidi mu a kakra bi ana yakọ north ne de na kwa yaresa edi mu saa na papa no oni free mu nti o free mu achi no sese nkwala miensa ena mikita masa me no kasa sisi akwa me ho nda ho manyinse anya boso me nso hospital kram kobi nti me de tu anima na aka chem se ansese no mia minim wadwuma seye ekọ 1 year ni nti ekọ 1 year ni no me ho odin no nkwala miensa no na mitimi e kakra e supportel omu books tom no mu bibia enti sa no sese no mintimi nya adwuma biem oso adwuma asai nti no am na mehwe program no na mehwe program no na me farm line say me frɛ na nka maba na mabɛka masɛm na mepacho asɛm no deɛ wo ho bia efiri soro kosi fam te sɛ deɛ wo kan yɛ wo de wasɛm ne ba yɛ no a abadwafo bisa wo office hɔ no nea wo kan yɛ nyinaa wadaworoma enyi ba kokora mfrim sɛ deɛ wo sika no wɔ hɔ no a ne yɛpɛ sɛ wo ka enye ni sutie ɛna enye wei mepacho enye ni suo na wotia bibi ebesi a bibi besi ote de me ka kire wo enti no to obu ase na asɛm no sɛ de wo ka ye ne ka ni na firi soro ekosi fam emubu mu so enyi bi mfiri pacho nti sisi ano mene ne tena ye no enkwala miensa na chi no na dwuma asɛi nyame adoma fati o kasa no kra mo ame kasa kase sister na fiada ma ye adwuma from joda me nya problem e fiada bom ene fati mama start wasem ne bi okay mama nsa mama kwa ba emra onua tv so nti akoma mu nsam dwumadie no na wo hwɛ na wotie no ebra wo hwɛ na wotie no na wabomode asɛ nso with the WhatsApp message bebani akama 0533487726 0533487726 na onso making kai edia mapacho fiti asem ni nyina ase fofra ento aso metie o me pacho mene mikunu ene wo ho mene na wo memu miensa sisi akra no masaya fa afru enti bebo so me nsu hospital crown min kobi na fe onua tv akoma sam dwumadie no ena wo hwe na fe wutie no na mame enkenkan messages kakra enfama what's a good day Maa Akos I'm sister Kuya I think the woman don't even know okay I think the woman doesn't know what she's saying okay me that's papa what say these Muslims like begging for money too much no so a message no na me penny back so the message by mame hwehwɛ na menkenkan emfa ema but sabre ya wankasa wo hwɛ die wo problem wo how wo amane obi na esisi wo de wo fa kwan bi so a enei won so betumi e de aba akoma mu nsɛm dwumadie so na kyerɛ ya kenka ya hwɛ na yetu ho anamo kama e de ama wo say good afternoon my dear mom I'm listening to you live. May God bless you for your good work from Mother Ghana. I'm Nana Owusu Junior Kwanongo Praso, and my greetings to my mom, Auntie Dora
Okay, Auntie Dora, was saying, listening to this program every day, but some people are not serious. If you're a woman living with a man and you notice that the man that don't have a permanent job, why do you have to continue giving birth anyhow? Madam, get yourself a work and help your husband raise your children and stop blaming things wrongly. Vida Tema and Odi way free A.B.A. Okay, and also say, this is serious. The woman is not all that well. I have such experience before. Only God saved me that time. Okay, may that say, Mama, Minya Bay Akwaba. Mama, Mema Wakwaba. Pacho yeno. Na promote say. Yamia dum me hoye. Yada, Yamia Sudin. Me pacho me dine amahana. Okay, Amahana free in a bay. Me pacho me free agogo. Asante Achimagogo. May that say. One rabo kwakumin ka fodwo was say, Woofree a just so big catch them bantman say. The way they my main kind of yes, Mama. Okay, me pacho every pacho every day. And your bonny. Mammy pacho say, Muhu me ha. Na me name me kununa ne or honum. Na me pacho me kunune Woofree 2017. Oja me moonlight. Inti me na metiti me more remua ahwe nkwala no. Inti pani no omni wie assassin. Na mbisa ne se kofi. Adwuma ben na wo pe. Na o se o ma. Oni de ade anani eje ho aye. Omo a ebobola omo ma comment ni. Na me ka kire ne se adwuma ne de. Eno no ewo musa wo be ye de. Na nso no age se wunya adwuma foforo ye de. E de ka ho. No se ma eno ano ope nam si you nti okon ho school e wo Kofodwe nti wo wie eno no me mani wo wie school no na wo mo fa no nti bo so me na 2 million o mo fa no we o mo fa no Kofodwe ahwa nti bo so me no na 2 million nti 2 million no se ma se Kofodwe asetana no edin nti bo so me ne beso na obewie no na chese 2 million wadi awie enti wo pe adwuma foforo na me see you into application ko nwumam into niti ye ko school na wi but o see yentua na kai into wajai into osan pe adwuma foforo into wo application ko nwuma bebremu na ja o mo fa no pharmacy mu into pharmacy ne de na ye na odi didim kakran na ma odi ko fa oba ene ne nyemu oba ne nyemu ye munsensem anam ka chensa de o ma kwala no emra mewo akwala na ba eja bosome naso ama na wo asundue mu se yale afiri hi na bebo akwala ketekete a edwo ada ebe ene bosome mienu akwala ida hospital saba be saba 87.9 no o mama ne mfana mama ne nsuo enra na dwome ba no o ka chem se doctor so obeyi mframa na mse urade medase na emumaka ne aka enti ma ya me hu nyina asa enti se wa ya hu nyina asa se wo baba e maba enye oba ne ba enti se nye wo nana na adu sika ekohwe onana eye wo baba e ma no na sudie so obehwe ne ba ma minim sa mom na nso efri se akola ne wo ne to hope na no so ye pam ni firi adwuma okoye den ye pam ni firi ma minim no wase wo cry say yi wo ba A.B.A behwe ne say adwuma no yes ne master no wo mo a wo be fa oba wo be fa obi a ne be wo na gya ya pam enti say nya de adwuma no wo a wo be fa obi a ne be wo enti say wo ye adwuma wo pharmacy wo a wo ho ya asem enya asem bia me wo fa no adwuma mu wa na ma no de agese wo no na wo baba ma na oba wo ne wo ye no wuni mu no wo no nti ana ma me ba ha se enti no we mi say no wo ohia na ni sa na mpra no we me bi san oba ni se no one wo hu ne he ena o ka kire me se sa bele na no mo ye we say ni sports sa we say adwuma radio adwuma ho no mo no mo koshia wo radio adwuma okoye attachment no ho no wo koshia lady no me pacha enti okay wa koshia enti wan hia no wa adwuma mu ho enti si den na me wo me mpena na makonyem no ade e pa me free adwuma so makonyem ba ade wo ye adwuma na wo nyem ba
da bi obeche se wo yes adwuma no a wo ntumi fampra wo ntumi nyem wo ntumi nware enti wo mo ye eho adwuma nyina no wo mo nware wo mo nwoe me bisa me ba no no sister ba kokora ye adwuma ni bi ono nso wo ya pa ono nso agya ye adwuma wagya ya na ye na di wagya ya na ye na di wase wagya no wan kompo enu ye na di se bia ono de wonyem me fa se wo ye adwuma wanyem se bia na adwuma no oba wo da ene wo ye sei enti na bia na wo no ahunu se waye mra wo ntumi nkwa adwuma bi na be ma wo no wonyem wo ba ye funu no ebo be me ye nimu a ye kohunu se wanyem wo ba ana wo kofa dawuro kobo no adwuma mu wo konkonko manyem obi o konkonko manyem obi o munyimadi manyem obi o munyimadi na meboa you and me were not there one in the gay yi se tokro mu omo wo pharmacy ho no adwuma fo pani no wonim esi da na okote ye koyi na pharmacist ne ba na okonye mana o se baby okọ radio no baby okoye attachment na get no so ye attachment ni bi enti ho na okohu no enti eye outside the adwuma a wo ye wo ba no wadi fie sei me pa cho mfie aduonu na 24 years na se wo na ni afi enti oba ne nyimo ya na eyi na dia na wo ye na eyi na die oba ne wo ye no wo ye na ye friend sa akwala na wo na wo se wo kra no se opa ne cha wo opesi wo kwani kurom kokohwe oba no nti okoba ye no na wo san ekọ adwuma mu no omo ma lelete adan wo be che ye wo ba bia na na yere na wo na na wotwe pachan e bia no wansere kwan e betumi ambase wansere kwan e no ba nti wonya adwuma pachan da ne ba no wonya sai adwa da be no wonya 2 months akra bosumi mienu pachan e na de na eye no na okay ya de ne ko ye no omo se jama na koma eyi wo ho na won se wuku 87.9 eyi tuntum bi na ewo akoma ho saa no no nso de ukuma akoko ayi tuntum bi wo bi e wo brebo no ho bonyo no bata akora na akoma ho wo se saa na etie saa na doctor ne moment ene fia da so kra de bibia tumi si apo na dia asem kra dia ba me modi akra do ko hospital ro da ja say any 2 weeks it is say no wo ma hwe na discharge no na say me pa che order so ho no ti mu kwa ne di oxygen si so na o papa ba hospital o papa ba ho ene no efiri ho no enti no bonwene na bata na doctor ni be na betumi aboa me o se yi no mo kan ni enti wo mo de yan ba agogo no mo sa agogo fo ewo ehu aduru enti na eno no ebi o mo ma enuro no nkakra ebe firi no enso ma se ya miniska bia biem enti na ma me de enti na krata be na di adanse se bonwene bata wo na koma ho ye on pese o mu yie ma we dem pa cho minkita krata na minkita phone so ba me ka kire ni se me ba ha se no se wasan ni akwala no de ato yiso me pa che wala mu page ni so wo ba yesen me pa che me ma wo fo okay ju ni be ma ba ko na wo fo ni me pa che nti wo ba be me wo no ne wo ba pani ana me pa che I see one more maka way omo aka no ni otoso mi ensa ne twere afia wo school ena ni otoso mi yenu so so ukru wi fese me pa cha 2017 your friend say akwasi esa 2017 wi what's our afofro me pa cha 2017 be si na unfa be ma bi dentia wanya fese me pacha manya mfi aduonu 50 years onwa bi ukuru wi 2017 2018 2019 2020 sa 2025 adai na ukuru tete wo ma wade ekwo wutirimu ana meba ukuru ma wade ekwo wutirimu ma na emu oya mo emu oya awade na emu oya
Edi entia, edi na no de ye wo. 87.9 Kumasi. Mitie. Enunti na nsemi. Ateti bi te san. Na ebi ono ma on say akwala ekita wo a ebi boyem. Fine, wo be konsuo kwala hye wachi ebi boyem. Wo de be konsuo be ye adwuma ye bibia. Na aka kire nse papa, wo ne nyina na ekọ afuom. Odi kan wo di nachi kwala hye wachi yi wonyem wo so ne ma. Na ma aka kire nse papa. Kasa gu fidie na kasa wo ko twa nua wo mu da wo ko twa nua wo wura mu de aba bebo apata enso no meye bre na meba no na be ma ni tifi enti ma se eye se kura okura nya wa yise ade no e bro nso ka ho no obro wa na me pa cho no de no wo ye ho ade me pa cho no de ma asem so ha wa na ma asem de me hu ye na me kokan ye ba no ojae wona so ojae ya na se wona so ojae ya na so ojae asan bu amanfi mako ba me de ho me na etwa to na aka mako asan bu amanfi mako ai uhunu tinwi ne de anu hye the hair is hairy hairy Aya ba Herbal Center. Nyarwa nyina bega. Achamfo ba. Nyarwa nyina bega. Wakika no peni kase sisi ani. You know pens papers ye ni ekura. Ukotodwe na ekura no ayi. Gogoro. Wabasa no ehwan. So wono ayi Lazarus de ye. Ono ye no Yesu kwagya na no. Wakika no penu amu abubuo no. Wode hyehye ye. Zaka be no pena nyankwa. Sa pepepe. Enti se Yesu de no no peni nyankwade a. Ene ye na yensu ye penso no achafo ba be ma no panya kwa no songon mako no aka no mako ni babru mu papa e ne jai wini babru pa because ba bia wakotwe afa Lazarus no de na jese ano ayehye mako nyakupo shawo pa nyakupo ku bia bra boy mu no obeti asori o Amen. Yo, akuyasiri awiai yadi ancha kese ebe free Dr. Baho e di ama ya hwefo ne atifo mako madam fo bi wa ansa bonsu opa ho ade ye frɛ no sabawe se obitie Akoma e che madam fo ya na che se eyentro anopo kopim anwumere anadwo nyina na che se na fidie no eda Akoma enti awia ye be chia no eye papa Sabato opam ade okay Sabato ye chia na kwade de chia o mama siri yesu bo Isaac ede say Lazarus Francis da bi Lazarus ne de ye nyane ni frawu ana Isaac ne ye nompe ebe nyankwa wanya kwa the time you are messing mako yo eti awiai Dr. Batra say ya na mako kano ne nompe na enyankwa ebe nyankwa eya wufo bu ne nompe awuo no ebe so ye nyankwa ebe so esi kwa eti na wodu ani betre Dr. Ban so eye ho na da bia ne da nyina ya na onwumtufo bi tunwum o se enye dan bi ni abo na mo adom na ahye ma ka Dr. Ban nye kasa bi ne ye kaso enkasa enro ne ye wo enti ne ani abre ye wo nura nkasa ye kaso obi dompe ne kasa ye se ho aka wa chinchina bra wa nante abre ye mfamra ba bi ne ansua na odiwura Dr. Ban wa na so mo adwene sei from esanse wa bebe bi ayade ne ho aduro ye dan ewo enti awia ije number ye didi dwuma no se de be ya ye de mere na ekasa emere no so no ante enka no afra number no na wo yade ayanka ho asem no na afi wafra me no so
ya kyerɛw amoaba number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 wey aye Dr. Ba ye number ye didi dwuma ewe aso eye ho wo hwe Dr. Ba we ma menka mesre number we me se eye wo yare a ewe ye mfa nsre sika wadawroma ye hwe yade mesre obebre momfrɛ na obi o yade no omra ne nsa ne yade omra ne nsa ne yade na so obefrɛ we se wo ye wo ma ye loto number de dabi anya sa ne yade mesre eya yare sabia number why wadawroma wo hwe Dr. Ba ye wo kumase atonsu agogo abanya si hospital bi o dada na chi ane ye wo ye ni inside ye de ya boye de e wo na chi ana fe enkran so wodo ani kire wa ye was Painters Road 18 junction ho e won so ubehu Dr. Ba ho ye di nkomoda ne da nyina de ya ne ye ka kire ne se enipa dompe hu ka pa e ya na ahometi o mesi mi free ya so e ye ho ba pa ma me ba ko bai said you try to di nani no me ma me ni ntimi mpagya ne so oso obi cha na de kra nko ontre no onye ana wontre no onche ontimi mpagya ne nsa no ye de ko asoso ne nsa na sa be suso ne kotodwe ni nyina ya arthritis say ye ka arthritis na we wonipa na aposo ne ye ka aposo a eye ba bia kasa emienu be hia na nyankopon ni ndie mu oye nipa dasani no o sheda ye no ma bi eye gregro na say cartridge bi edit toto said ye be ya dompa mienu enkohia na mfa yaw emire nipa dasani na sa arthritis ne kono okodi dwuma sa de no okoka no gregro no wakɔwe etu onya rewi ni nyina awia na ka no peni mienu na etwi tu be obi mane sa so no otem obi ni kotodwe na so gegragra no otem ni nyina kyerɛ sɛ saa no ma no ana akoya ama saa de na ba enti sɛ hu saa no ma sɛ kotodwe ahya sɛ ye oya wo pagya wo nsɛm pagya mesrɛw foni kyerɛ Dr. Ba on tentem fi sɛ mi kotonura no na de ye kɛse akyire kura bɛsa akɔfa pink na pink na woto wa oh mako edi also we koto we Ghana man obekire waduro sesi kwani enya ho adwuma ma apreko but yade se wutu ho na mo ba ba bia behwe se yade we a wo yade no contentem America so na didwane enti se wo bi arthritis di ninya e bia na opagya ne nsem pagya oto ne nsem to obre wo ni padwanim titu na aposo a me ka kire wo nne se adupa ne adukan e wo Dr. Ba so enya ntro ne yedie ye ntwa wo ntro megere fi se yen yenimde ana obia so enru achi mai ba ko ba me no ye yi Monday na o so wa na chese kwan obefa so obeba bedru ya so e ho oba na ni age ye ni wie ya ye de ne call massage wo no eni sisi ne na na ye o so bra enya agro na wudi me ba se wo kan ya mpa me na ya fedi mitimi di si wo kama yenim ni achemfo ba atumi ye ana o cha me no na me se ye betra enye ani ne ha bi me wo ho obi o be kasa woni obi me wa baba bia me wo enti de akoso ade ye nyina mitimu bi be danso nim panifo si bomo chichi o free so ase be kasa denche mo wa se be nyina chini ukonya bo akasa watan ye nyina chini ya nyina wo ko nyina chini aye de next time wo ko tena so ade be onye bi ni enti wo de wani a che Dr. Ba ho na nipa wa aposo ana ne kan apo no nyina nso da bia ne ka cho se nipadua joint wo nipadua mu nyade so e wo nipadua e nipadua wo kotodwe eno nso ne kura nipadua wo nan no se be ya betimi anante na kodimu dwuma na afa ya gogro na chia na wo be da anante tumi ana ye wo san so etimi furu be so wo sere na fa wo sura wo to asintini ni nyina na sha se ne nyina atwetwon enti na fa me nipadua no waka fom wontimi etu be hia obi last time ma mi bi by ho no okuta poma bi ode ba me kwam ka so obeche ye wo ma me ye dia wo fu yade se nipa o papa enso still no otiam but obedru ye ho na ye kire ne se ye ni enim ekwan ye fa so ye ko arthritis free kotodwem ye ko free nipadua wa aposo enne ne ho ato no enti obi a wo tie na awie ana aposo ye ne ya ni kotodwem owe no de ye ka chense arthritis de ka chense sasaboro ni nyina no onfamla Dr. Ba ho achemfo ba ho enyarwa nyina bedwane se oba ho a ye wa haban ye de beto so ama wo ama obi anom
emire tia bi wo so how na na edi mfie bebre e wo nipadua mu no na yasa ama ne kɔ obi de ne hibon na dwonku obi na dwonku nso arewia menne wode ne nasi wokura na enye yi ye ka dwonku a eba wata so be so osisi wo no ɛno nso ye wo sere ne ko so osisi nim ɛyɛ kasa na hyewo sɛ wodi agro na sɛ kasa ne hye ase sɛ ɛwewia wobɛhu sɛ wadwonku no ɛyɛ oya wadwonku no ɛtetew wadwonku no wobɛhu sɛ wodi siwa na wo nan no etutu paa ni nyina kyerɛ sɛ yadeɛ bi abɛdokoro wadwonku ɛno nso wode ba Dr. Ba hɔ a esan sɛ yɛhwɛ dompe esan sɛ yɛhwɛ kasɛ esan sɛ dompe bi a ho akokɔ a yadeɛ bom yɛ ne yɛhwɛ ne nti ɛntɛmpa no wobɛhu sɛ yaboa wo na afei wadwonku anaa wo hibon no na afei yaboa ma yadeɛ no nyinaa ɛkɔ nano akɔ bi pra ya wogyina hɔ sɛ wɔn sɛ wɔwo nta ana fa ne kɔm wɔwo nta mesrɛ wo hwɛ kasɛ yɛmfa ni agro sɛ wode wo kasɛ ana wo dompe kɔgoro medamase ɛde kɔtena wo bi so sɛ oni adu ɔhwɛ ma wa ɛbɛsɛw papa enti wo dompe ana wo kasɛ mu bu ahyase sɛ wode wani bɛkyerɛ Dr. Ba hɔ ɛsan sɛ yɛn yɛ wa haba yɛ da bi ɛka kyerɛ sɛ yɛde toɔ dompe enti so obi dompe mu bi no ɔyɛ aberewa kora ɔba yɛ ana Dr. Ba kasɛ atoa no ɛsan sɛ ahaban na de bɛkyerɛ wo kwan a ɔde to akasɛ no enti ɛde ahaban ne to dompe no so a wobɛhu sɛ wa dompe no mu abuo no woda hɔ anadwa wobɛhu sɛ ahaban na ɛtwetwe dompe no ɛtwetwe no de abɛsie ni enti obi a ne dompe ana ne kasɛ mu abuo sɛ bi enwura bi mafuo bi na ɔkɔ na wakɔte ahwe ama ne dompe mu abuo ka bi na de na nya nkwanhyia ama ne dompe mu abuo bi a no okodware bi na bi a wate ahwe ama ne dompe mu abuo a ani da so wɔ sɛ na me ni wudi nkomai wobetu ana ma ɔde wani akyerɛ Dr. Ba so ba bi a dompe ni bu obi an ye bɛhwɛ ama dompe no atoa amu anya afa ahodie enti obi a ne sisi ya ne ya ɔno nso emra Dr. Ba hɔ na yɛhwɛ no ɛma ne ho ntɔ no obi a n'akyi kasa ɛbrɛ ɛno nso tete no ɛno nso yɛ Dr. Ba hɔ obi a sasaboro ɛtete nipadua no nyinaa no ɔmfamra Dr. Ba yɛn ya so yɛ na yɛhwɛ yɛkeka wɔ nyinaa wi a na afei yaba yadeɛ bi te sɛ obi a wanya adwurum haw kroma de obi nya adwurum haw a ne yɛde na akɔtena baabi adwurum haw nso yɛ yadeɛ mako ɛno nso woba Dr. Ba hɔ a obi a wabɔ dam paa oba ye bi a wabɔ dam ɛkɔ ɛdam abɔ no obi a twere yadeɛ tete no wodi ni kɔ nipa mu ana wusuro Dr. Ba bɛma na dura mɛtwere na firi no so obi a ɔsa yam kuro tete no ɛno nso ye bɛhwɛw ama saa no mani nyina afiri wo so ye de kasa no nyina aba wieyɛ esan sɛ ye de mmerɛ ɛna edi dwuma enti bɔmɔden na gye Dr. Ba number edi dwuma na mmerɛ ye be firi akɔ ifira number no na fe ye ne woni nkɔmɔ ɛmfa wo yadeɛ ho na yadeɛ no emfiri ni padua no ye number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Marco your number no open Dr. Ba yo Kumasi atonso ago Aba hospital nachi ana nkan so your was Princess Road 18 junction ofa bag no obi bia so open hospital kwa e ba bi ba kopo e ba me wakapache okay Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no na wo hwɛ wo Onua TV na wo san 18 maame ya waka no de sɛdeɛ yɛsi yɛ adwuma no yɛbɛboa wo adagye sɛ wode nkrataa ɛba ɛma yɛhunu sɛ ampa akora no yɛde kɔ hospital so enso wɔn sesei ɛna ɛha no na sika sei ɛna A.B.A yɛyɛ a yɛbɛgye ba sɛ wode wano ka no koraa saa no deɛ yɛnhunu ni a yɛbɛtumi ayɛ ti wadaworo ma yɛbɛsa asoma obiem ma hospital no ntintim krataa wɔn kasa ebia akoda no ebia sorry holy heart ebia hwan cancer ebia this and that ɔhunu enti yɛbɛyɛ no surgery yɛbɛgye sei na ɛba yɛde akyerɛ yɛahwɛfoɔ na wɔn mɛhunu ba ya no ton sei deɛ sese deɛ ne yɛnka etiefoɔ sei ne yɛgye deɛ ne yɛpɛ adwuma no mmra kakra wɔ ho enti sɛ yɛbɛtumi aboa wo mo akɔhwɛ wo nana no a mepakyɛw anamontu a wɔsɛ wotuma yɛn anyway ɔda woroma
why okay me so me da se what's my sepasa okay me abinua ma o say oh we dia prophetess why and prophetess why am pa mo obi anyeje me abrabo mu obi anyeje me pacho yo prophetess one no no krasam say me a minie okay what's good afternoon Maa Akos today be today esi from enyan abasa okay esi medase papa na message honorable kwaku menka for you say wo free adwe so be ka kire bantemani say na wo nkoji so bantema honorable asaba wagado do was wo free adwe so be ka kire bantemani say na wo nkoji she has told you sika. Good afternoon and enjoy your weekend. One day Obana no anyama no. Say onyima wo continental. I just sika no di bi o continental. Aso nkoji. Asabo omunuji dan no. Asam. Obeti ji dan no na. Wakaje say na wo nkoji. Sika man heso on family kan kwa. Sika na de koji. Okay. Pastor Julius Akwaba. So. Evangelist Akwaba. Yeah, na. Okay, oba ya Akwaba. Yeah, obi ade atwede ye da ho say bam. Nyame say wo kai kuda. Okay, Mevlin nyame onko so na onshira Mevlin. Hwe ye live and ano ye nua ba no. De ye bua no. Me pa cho aha ye nua ba no a oba ye ode na asem. Yeah, ba ye no. Ukuada enrich ya na. Enrich. Ukuada. That was Wednesday, no. Okay. See, na me di no kra. Amina. Okay, Amina ampa. Navrongo. Amina ya wo free Navrongo e ba ye na wodi ne just say the problem and e ba ye na problem a wodi ba ye nyina ni kunawu enya accident wampe wansema nka miti e na to eja wodi wuye okurani ba ya wo ye adwuma kakra na wodi ahwe enyanka ema bra ni kunu ni wuye no oseda bi sika kakra kura media ma memfa enya wache menton wache nti wache no a ena na woton no ho a na me se ogina wache no a waso buchi a na wi apa Manchester so eja ni de buru na ni so tete no na wada hospital ene say wo so eja ni wi ya wo gina won na omuni to eja nim omuni to eja nim ti enti ne nan no na ya se no wo ho na betwi ni atoso amame a ne nan no omuni to eja nim no ehye no nti ema ne nan no na nantu ene ne nan no ekabo na nantu ne ne sere na ka wo ho na de atare nti emuntimi ntene esa anani abom nti muntimi ntene na ne nyina ne se ne nana bi be free mu no wodi asase bi ma no ene wodi hu papers na share ne sa na papa ne papa odi asase no papers nyina share ne nsa but papa ni wu ye no se da bi me yoba enti me nua mema no mesra mo munyi papers no na me oba de akabom me papers de enka me ho ti mu na mo ye mema ene odi papers ne ma mema no o magi papers no asase no ada ho for better 10 years ene nwura afuso mo amonkoye so hwe montompo munim ni situation na accident di monton nanka mo man ne kakrawa wakọ hospital so ye be ye ne surgery ni apan mu ama no na mo fa ne kakrawa so e ma no a wabo wo mo mfie no asase no so da 10 years ye nwura afuso nye so mo dia ma obi doso ana so mata ma obi e da ho kwa ye nwura na wo so bra beka say wayari mpo ni munua baba kwa wayari anka momodin na mompe kakra mfanse ni no mfampe aduane ni obi amfi no ekunani okuta mma ofro mo obi amfi obi ya friend na o ma fra me se wo ba ye ya friend se mo sister anka mompe kakra no mfanye dai ento aduane ni mo na wode papers na mamo ese wode bua mamo wode bua no oni se ono oba onu se mo ye on the Islam so ne de mema ene ye penti mo nyina mo fanto kan boni ne sister o kan ho se wono de papers no akoma mama ni odo sister no so fi no one na chema nso enti sesei no aye one ne baketoa ene kọ obi eye ayiton indomie tali aton enti oya no akọ ni ama ne 10 cedis na wode aba
na ɔde aba kunani ne kunu so awu na ɔde aba aduane kakra ma ne enti ne kora ɛna agye ne mma ne mienu na bi baako ɛwɔ ne hɔ ɛna de aka ne ɛwɔ ne hɔ ɔno so yɛ hwee ya enye yi ne ma na yɛ bibi ama no yɛfrɛ ne brothers no nanka ɔmo nte aseɛ no ɔmo ntɔn asase no nso yɛfrɛ brothers na ɔmo amfa ba sɛdeɛ na ne situation no sitienti nnipa bi no mu ana start sending message sɛ ɔmfa ne number ɛma wɔn na wɔn mpɛ biribi kakra ɛma no ɛna yɛyɛ ne saa ɛna nyame adom yɛde sima bɛsɛ numpe bi mpo ɛna ɛyɛ yɛn nso yɛwie na twɛdi ampo nyame ahyɛ no ho animonyam ɛna yɛ present sika no ɛde ɛma no ɛna yɛsɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ fa nneɛma bi ntɔn sɛ bidie ɔsɛ wei wɔntumi nkyini nti ohia sɛ ɔbɛtena fa bɔtɔ a na wɔte hɔ no wɔsesa bɛyi ne bɔtɔ na bi nso ɛbɛtɔ no wɔsesa na ɔde ɛma wɔn no nti ɛbra yɛde sika no maa no ɛne sɛ wabu nkotodwe no kyɛ sɛ sɛdeɛ osi fra konya ne so ohunu bi da wɔse ɔba no kora no wɔ ne diiɛ ofiri na vrongo ba no because odidi a kaa bɛgyina ma n'adwo nso ɔntumi nsi nkɔdwo nso nti wanidi wanom nsuo kɔ firi na vrongo bi si a mako sɛ bi mu hunu amani o ɛna bi mu so kita sika no na ɔmo hunu deɛ ɔmo de sika ne yi o deɛ ɔmo mfa nyɛ na ohunu bi da kyɛ sɛ ne ho ne nsa kora wɔso emu ɔya nti yɛde ama no yɛsɛ ɔmfa nkɔfa bidie no nti ɔkɔfa wɔmɔmɔde aso ɔbɛgye obi fo na ɔbɛ video na wɔde aba na afei yɛhunu sɛ ampa sika a yɛde ɛma no wɔde akɔfa bidie no ɔno nso ɛtɔn ampa yɛsan se ɔnkɔ hospital hɔ na sika na wɔka so ɔmo so ɔmbɛyɛ ne surgery no sɛdeɛ osi keka no deɛ ɔhunu ka nti yɛsɛ ɔnsan kɔ hospital hɔ na ɔnkɔgye krataa na ɛdi adanseɛ na yɛhunu sika no na afei yɛmmoa no ɛwɔ afidie yi so na ɔnkɔyɛ surgery no tiawa na yɛnua bɛma yi mmerɛ mu yɛsrɛ tiefo bi mu kakra bi ɔmobɛnya no ɔmomfa mmra na maame yɛmfa mma no because ohia mmoa deɛ ne nan aka abɔ mu ohia mmoa hospital bills no koraa yɛ asɛm kɛseɛ nnura a wɔbɛnom ɔbɛdidi ansa na wanom aduro na yɛ na wiase yɛhunu sɛ deɛ wobɛyi no nyankopɔn so hyɛ w'anan mu deɛ wode bɛto no awurade nso so ɛboa wo nti ɛnka bi mu akoma sɛ no ɛda mfonyini so a wɔn nyinaa ɛhu yi awurade nka obi akoma na ɔmmoa maame nti ɔnkɔmra ɔkɔba hospital hɔ no ba na ɔmfa forms no ne fa na yɛ nya doctor no kra number kra ne yɛ frɛ no kra we are okay with it na yɛn support no nkɔyɛ surgery bɛmɛ na Mako ma me ma wakɔ aba mu okay agai to sen patch of family yo Mako meda CP oni abedwafo sofo ne omoma kanyina producers nyame nhira mo pi se bribia mudi oni bia asema no yes adwuma we na nyame se emeye nanso yonkrofo yi mpanifo yi ene ye wa wonim we dara me eno no so hiani bi wo ba bi pe bi nipa mienu a on betra konya nsu nyina hia mo emu eya ti nyame nhira mo pi na ahwefo na tifo so abibia omo de bre etie program na omo san de mwa san de ba program no so nyame nhira mo pa bi omo na ye de ntia so nkonso free pim sign company limited o Dr. James Samoa ene na pamfo ene ne adwuma nyina se nyame nhira obia na ene ne da di kan wote yenka na ye ka kiro se dra ye ka ho asemi ye dra ye fe no Semens Vital Herbal Mixture se dro na alfa ba bia wo beti agan ne ye ka agan a enkran kasemu no wo de ba ye kasemu o se ye jan ejan so no obi tu ejan a o to semede to akwa ba bi property bi ana se target area bi na edro ya ye kan asemi na djuma pa ye pa no ba bi mienu ena edi ne djuma enompem ena ntini mu ti da bia metena na me kasa na maka cho se wachi bremu ye oya ana se osisi ye oya me pa cho tena se sisen oniema wo ye ho lifestyle de di kan because yare bebre na metima ka say be 90% do it yourself disease ya na fa sa yare ne ma ye ho enti wo sisen na hu say sa yare we de pin na be free me no na fe wa start say oh ye nsisan wo sa ne ma wo ya anti de sa ne ma ne ba no yare ne ba no
de di kan say wati bremo ye oya wati bremo na ye oya no impempi ne aka tro say your neurotransmitters sa neurotransmitters na ye nwotwe 8 neurotransmitters enti aduane bia wo de kwa no no hwe say sa anuane nura ye ka ho say wo benya bi wom edro bia wo nom no hwe wo benya bi wom ana because 70 he ka say sikan twa obi sisia ansa na obete yaw no wo ne nsa na se ba bia sikan ni twa no neurotransmitter no de ye ne say be send signal de ama adwen no na adwen na prompt say bibia twa na kwohwe to bo so be hwe na moje ba fe de no ate yaw no wo ho sa pepepe edro agan cement vital herbal mixture no wo sa neurotransmitters ni nyina okay enti se wo yaw mu a e wo se iwunya nnuane nura be ma neurotransmitter e be bua ma endorphin na adwen no e betuma release endorphin na endorphin no na adwuma pa ye ne se e be dwodwo yawa no enti wati bremu usisi eye o ya dendenden a me pa cho no magan no kwasem o to edro na de di kan so wo be frɛ na ya ma dosage because your condition bia ne kwan e fa so aye no madro no enti wo nto na nga say me to no mahu say ya tworo ho say nom se enti no start no e bia na enye o condition no kwasem enti wo konom san so ana no so de ha ba enti eso de free numbers no ni eni nkomo number ni 0244 718 557 0244 718 557 and I say 0241 604 702 0241 604 702 Frey ebia na pa drone picture ye be send a drone picture the amount and now so they send a message over WhatsApp. Oh, hi, good morning, good afternoon, good evening, hello and one no first who am I and come my audio 4 minutes 5 minutes yent me montie me pato audio na bros why 30 seconds e bia na person o kire de ye opote wo de bros why 30 seconds ye be hwe na ya kire kwan abefa so edro no ubenya biato ene kwan abefa so a ubenya edro ubenum edro na ebetima boa na wo to edro no na enye se asi wo no ma obi anim ye ka pimsan job training na obi anim se ye kire nwuma se kwan abefa so ye nwuma enti saa kwan a e bia wadwuma wo ye eno ye hu afutu o ha wo se ye de ma obi nim se ne ma bi da form me peja kwan a wo se me fa so kuntum na mpeja ne ma no to da bia no complain me sisi yam ya enso na adwuma wo ye no e mpeja na adwuma wo ye enso o so ya o so ade anasa ne de ne ya do ne de ne o twika ka kase ne adeda na me kan ofa ke ne VIP for no ni ji a na o mo ni age a o mo ka ho ase me pa cho se usisi yo ya wati bremo yo ya wo de anso obeto no afre afi ye ka se entini mu obi o e wo siatica ne to ase twetwe no da bia o so obi ato na duro obi anto waduro da bi me pa cho hwem kowati na hwe wo diabetes so wo diabetes a ebetime ja o sa ate bia no because ubenya diabetic nephropathy okay o nerves no problem betime si wonom bia nerves no moja ntimi ni afusa na ewom ye enti eba sa e how bebre ebi nso a wonta de shem o restricted nerves no enti moja wo se de afusa na ewom no unya be ma bi wo ha o the belt ni ya no moja ma boga kranfa no ho sa de we enya de beboa o sa be ma no be ma kura ntimi nya adwuma e ma ne nye enna sa fo no na o ya wa pa to belt na abo no e wo dress de nden so hwe ni belt na o se wulusu no e sa be nya oligospermia o sperms no be less und be dey attack and low sperm count no enti kwaya fa so ya e ya dodo na yenim e ya antina ka say do it yourself disease no center de hwe nya obi na de hwe wa na hwe o ba bi so ha o de strain na mia no wo pesisi fia ni bi na o de aye na de o pesisi fia na nso o sori anadu na odidi o sori asrade nuane na odie sa nema no sa excess fat no cholesterol no lipids na hefa na pese fa sa nema we nyina ene cause ti sa o fresh semens ana so fresh pimsan fo a ye mo ato edro no ye wi a sa futuo we nyina ye de account na ya kire wo nuane wo se wudi enuane bi wo so otwe wo firi ho afa ntade hyem wadwuma yem so ya san tufu afa ho enti bo nse siatica na wo so a wono madro na sisi ana eko usisi na ayo ya cha sisi ana eko enti hwe ya hwe ye wo afa wo ye bema me pa cha wo bema na ntimi nsore wasi ni trase on de ultimi so musabi e de jonso eno de no nko a
nyankopɔn asɛm a ɔkae sɛ ɔbɛrima wo kwan da ababaawa no saa dwumadie de wontumi nni bi woaware nso wode ɔbi ba akɔtena dɛm adwuma ɛwɔ sɛ ɔyɛ no wontumi nyɛ because wobɛrima no asi ne tiri ase mepaakyɛw wasi nyankopɔn asɛm a wotiri ase ɛba sa heaven koraa menyɛ sure asɔfoɔ wɔ ha sɛ wɔmbɛtumi aka ho asɛm a ɛyɛ saa wontumi nkɔ bi ma no yie mepaakyɛw wohia aduro cement vital herbal mixture na ɛtumi aboa ama mogya tumi adi afusane akɔ ɔbɛrima no ama watumi de ayɛ adwuma afei so obi wa ne deɛ ne ho ɔden ɔno agye ne ho di sɛ ne ho ɔden paa no so ɔde kɔbɔ ani asisi a na ɔda yɛ enti ɔnama na ɛma no ɛkyerɛkyerɛ no 2 seconds ɔkɔ a wamema no bɛti so ɔboa ɔnkɔ hwehwehwehwehwehwɛ bɛrima mesrɛ wo ɛmfata wo korakorakorakora saa mmarima da bia sombɔ ɔmo gyeɛ no nyɛ asɛm ketewa wɔ dɛm mepaakyɛ wo sɛ saa na wote a weekend yi we friends efiada nso de obi anim sɛ yɛbogya yɛ mepaakyɛ wo tumika ɛnka akyi koraa kɔtɔ aduro no bi na adeɛ wokɔ a fa hyɛ wo bag mu kɔfie nyani gye na fa kofie because aduro no bɛyɛ adwuma ma wama wani agye ɛbɛtumi aboa wo ama bibia yɛ kama de ama wo meka sɛ wo nso woni atenka low libido adokoro wo woyɛ bɛrima kyɛ sɛ wonni akɔnɔ biara saa nso na ɔbaa no nso ni bi ɔwia no abusa sɛ mewura wɔre ɛte sɛ premature ejaculation na mepatɔ wo so saa na wote a mepatɔ tɔ aduro no bi na mewura wɔre ni nyinaa to ntwa afei so ɔbaa bia sɛ bi da bia wɔse awo rese bɛma bi de no ho bɛhyɛ wo hɔ a na ho atutu akuro sɛ Job mepaakyɛw saa nneɛma no nyinaa yɛtwam agan ɛna ɛyi afiri hɔ ne nyinaa sɛ wobɛfa yɛ numbers no afrɛ obi nso wɔ hɔ a ne deɛ no ɛyɛ ne dane na ɛha no dysmenorrhea ɛna ɛha no mepaakyɛw ɔbaa korɔ no tɔ aduro no bi wayɛ de sɛ ɔde pa wɔ papapapa wonya mepaakyɛw sɛ ɛno mfiri hɔ nom a ɛnyɛ adeɛ a wowɔ no bɛba afei nso deɛ ne yɛ amenorrhea absence of menstruation afei ne ɛwo nkɔmfikyire ɛna wobɔ ho safe ne mitimi nkomfikyire because yɛ sɛ normal mepaakyɛw ɛnyɛ normal nyankopɔn yɛ sɛ 21 days to 36 days bia ɔsɛ ɔbaa bia kɔmfikyire na wode ɛwo nkɔ mogya fi na hefa na ɛfa mepaakyɛw tɔ adupa na aduro ne mmoa na bibia nyɛ kamakama ma wo hemorrhoids koko ɛne ha wo da bia wogya na mogya wom mepaakyɛw tɔ aduro no na mogya no nyinaa to ntwa afei deɛ ne deɛ pie ba rectal prolapse ne nyinaa biaa bɛkɔ ama bibia yaw na wote ne nyinaa so to atwa ma wo numbers ne yɛ 0244 718 557 0244 718 557 anaasɛ 0241 604 702 0241 604 702 yeah bia obenya aduro no bi atɔ de frɛ ne yɛnkyerɛ bia obenya aduro no bi atɔ yɛse agan maka sɛ ɛto se yankopɔn nhyira ma ko nyame nhyira papa Akoma 87 Boyna FM Akoma mu nsɛm twumadie no ɛno ɛna wotie na wohwɛ ɛwɔ Onua TV no na pastor Marco okay right Ghana fo nyina yɛnua bai the story no pathetic akra na anɔpa medwundwene ho ana mbusa musa nti aware akra no sɛ paa no va so be paa na aware so wiase because I say some way somehow no kwase abuo no de ɛbɛba say it does say free be ma ho na ɛba ana free oba ho na ɛba eti mebusa sɛ aware so mfa so paa no den so the conclusion now is that unya ready so wetima I tolerate kwase abuo di a ɛne na menko ho because whichever we see about you good almost a beman or the nam you crown or the ba we see a beman so good about or ban so the Indian nam eti virtually you use marriage as an institution now munya room now there's a problem now oh abranti to tun to match them and yeah wa malia oba no say pia no afra ka chan say oh konsi e kwa kodi nti oh me kai story woman mi ba hasia okwa adwuma no oba na ne kuna aka che se da ona biemu na me hwe mu se akofa mo ka sa so biemu na me hwe so obi akwa kodi a why do we do this no ba pemfo no mum e okoko ye adwuma pesika de bro e no kwa anya problem o sa pie ekoye adwuma na wo sa da ho wabodwe na wo de da ho ten so obeba mo ta kan se na wati ma fafo na frɛ se wo no oba ho na ani oba na hodi ni wi a man ba bi no na mo nsi now I am be person me bisa question mama Emma no bezam say ade mo no jere nyame bom no oye ne say wa de no be ma bia ba ya fama na na because me ntiase ko to no be ma bia wonye oba atimi ada no so abura to pa na musa say ade obia yes obia ba wo de hu say be ma ba fama na na
ana ense say utimi scrutinize obi kakra hu say we be boa we moa we de me fama we be ma no ana obi a amenti ase wole abranti ya na we ababa ya ade na oma ude na hu we hu a eti uma utena ho say we ni uma na emeda asha wonyense awie ma hwe enhwa wonya wo hwe wo na wasa kwa kobra wasa keka fun se de kira na ndi wa wale sa na ade sa se bi die we wa nkwa ma sa bi ya ni wa na anya den ana abasa wo bewu oh me ma mesre me for now de bia me kan se me say ma se sie yete ye kura ye show ye nko akura no ma ye nwunu kwase abu ni asisie ni sa na yo man kwa no e bro de ho eti na yete asisie mama story ani yeken e na yete asisie mama me de me sese obi ka so be ye bibia na wo wa hwe hu ye no otutu anamo efi se ye di ni pe di pass hwe ma mi kan trimu pa okay me kan de na ye yo kan trimu ye pa no de come an ne brothers yo o de come an no e no musa asase ma pa be dia fa eti me de na de ma wo bi san a ni o ma bi wo a so toto akwa na hwe wo hu na tunsu mu so mfidie na entumi moa na anya sa de bia beba be problem na me da se beba aba be problem okay me da se papa evangelist ma je me ka kire mi nua be ma no a why na gwe so be bu baba wo ikwase ya ne se o nua ba onye very careful one I am nwanwa say sister we kremoni na watimi afa obi a wanye kremoni na ni we de kristoni o twia wanye kristoni kristoni njimi sa kristoni bie no wa jimi sa because ye kristoni edi na chi no we nyansafo wa na bia woni nam se nwura ni bi na a mo ni nam se odem mo ni bi so no wo somonko ne somonko eye dan ena wugya wo homa no nya baako nya mienu enya miensa baako sa hyem de enko a entu de ne ko kire obusuafo o papa ne o maame nom wo mo gyi ni tu mu sese nkola wo ma onye wo ade nyina nkola wo ye kafiri o wo mo gyi wo mo ansana be man so beka so bagyi nkola yin so no gisi wo kokko ya mamre sese wo ye sana nkola ese wo man nkola ya kan sensemu yesra ma bi nso enyansa on Paul kan sembi na ya na wo se ebe ya ware wasafum wo ye Kristo ne ware Kristo wo ye kremo ware kremo sa mesimesi ndia wo ye den kwase mu bebem so no sa na kremo ni be matimi ko fa ayi do so ye Kristo ni ba wo ye na no wo bunu kwase asa na by force jise wo ba mi sum no mu ansa na mo ye wo nso so a wo no nso so a oba na wagya ne wo ama wo no a wo nso so hwekwa na de ne fa so wo pia ni yekodi no hena wo yesi ani yekoye ni sei yekoye na masa ye jimi ana sa ye dam ye basra hunu nyansa minim wo tipansa de sitie na wo twe fonfo obi se so a chese wo ho no wo ba wo wie na wo di ni wia pepe pedama ne ndem e ma ne ma abi what do you mean ya fra wa wo mfa wo wa gwen se wo mfa but we yie na nya wadwen so odum sa be ka kwada no hwe yie pa nya wadwene na ane mampo de yendi kura yakọ nya ane mampo na akola no owura onuanom na memse ni nuanom mema no we ha ka woni ba pa na wo nuanom bema na we wo bu kwase asa wo mu kwache ne hwe no wo mu nje wo nua ba nko esanse the treatment to ba we man fa so be na wo so me da se mami Marco kakra me kenyina ne se wo ye oba na wo ne be matse na ho kire ba bo ho ban kakra sinkete ma wo ho oba edi asemo a sese wo ho kire wo nyina hwan na wo ho kire wo eya wo oba enkura be me wo sore na ofa na ayi san ne kon wo pam okọ wo be na omasa wo be na enkura yi nyina ensan wo edije community wo enkura nyina ensan wo hu san ho kire ba wan yi amu wo ntumi enkata wo ho kakra nsie emmo enton moli kakra fa hwe enkura yi sese wo nyim 7 months wo be ka che me nyim 7 months o me ne enkura no kra ye ni di ye me nko hospital eti sese yanya wo den sese ye ya yete yanya wo den ya wodi kwose honhom ade bi wa honhom bia ni wa eya mo woni wukunu honhom bia ni wa eya wo wukunu so driver ni a wo se wonya adwuma nyem driver ni abra wudu hwa yu benya meta ye driver for kwada dia me pe wo mo asem no ye ma wo station wa obi etu obo moska
me see adia me pet driver for asem ano no se wo ba station ho pe wo benya de wo bedie wo benya de wo di be hye wanu mu adidie bra anya wo hu bia sore jai de wo kire no wo ne wo yire de na mo ye ne saa no obeya atwom wo so a wo ti fie e na wo de wo nsa hye wo da mere fam me pa acha wo me kra me na ya me ye me no ma sori dirim ni kate ha ma front steps wo nim se de me sika wom me ba na me togu so apachi nyansa na me de da wo an kakra na me de afro na me de aba eye sa na abrabote ye wo bua na ono so aye de ya bua enti sese bra wo da da mu ya nti wo twa wo hwan na me bua mo huhum bia ni ho aye mo wo ne wo yere nsore waka sese wanyam na wie enti ka ho sore yo sore na ko na eco station na ko tena wo mpa mate ho wo mpa mate ho ko na ko sere driver ni ye be ma wo mate adi ama wakwa ba ama ebeduru nwumra no benya de wo ne wo yere be de bedi na sese emu ayeden ama wo no emu ayeden ama wo bia tom mate tom obaya mako sia wana yen sorry asam kakra na me ka kire oba na wonyam no the bible say lack of knowledge my people perish edie be nti na wo se de bia otimi jeja homa be ma no na de bia wo be yesuhum sawam protect you for the first time. Ni oma wado maba asase tun die wo mu di kura ho ayeden. Emba ne bebregu mema ya ase o, omo pe ba bi ehwiagu. Nanso so enne modern Ghana na ye wo no, sabi praduasa. Emba ne bebregu mo hunu nyansa. Ye nya ye ho saa nhye ye nyinsan saa because ye nyakopon e boye no. Ne wo bo wiase ne ema nyina awie. Ansa na ye ba. Enti ye ba ne yadwuna ni gu ho. Na wo bata wo nya adwane gu ho omma muso ko munya bi nni wo so ne danti wo feelings nti de obeti no widie mu nti no wajeja ho e na bra yin so wo 7 preduasa onsue nyansa e no wo gbawura mu e no wo hiegu mu na wo nyem 7 good months on hospital 7 good man on continental na akola no se ne ho odin se yale bi abon obede wo hunu e ma ne mu bi emfansue nyansa sabi na yenhwe ye hu ye wo ne wo kunu te na wona na dwuna wo so woba wo mienu miensa na hwa asetan de wo wanim na wo die ni da so aman de tete so na nkola no mo nsoma ye yo wo mo nsoma se fo mo mra asase so school fees twia etse de wo twi hwini munwi eya eti e ma na mo tia wade ase no wo mo hwe mo hu yie na protection enhia wo mo wo ye redoubt se ska wo wanim wadwuma so ani dia obi ka se menwo wo na sikani wo a wo de behwe wo ma enko wo meha akwala no eno no mo ne nam a eduru be no ma ya amroba wo gina ho panani wo de da hospital no wo je wo badge na afia be ka se wo ba semasi wo ba wo ba me be ka se wo ye kronfo de ene akwala no mane kan wa payam Marcos me that's papa Triforce Enterprise and American for Modiama. What's the home of quality electrical appliances? Mr. What the electrical appliances be that we here flat screen, TV, air conditioner, deep freezer, refrigerators, electrical oven, microwave, washing machines, blenders, rice cooker, and near Mecca will be at that. Yeah, betcha Eddie Ama one, Mr. Wada, Triforce and American for one Eddie Ama Wadum, Edumwa and or by Malcolm, Mr. Wada, Bomodiada, na a fresh, or per se, baby apese de bro bia no ye de basic em de o number no bi bia bo ho card dru we be the amount 0246 004826 0246 004826 0246 004826 na any Triforce for any encommodity here TIME ye de bra to ya de ne so ntimade de hawa ye time herbal measure will be anim kotobi time HH measure ne capsules no so de enam sa ya de be immune system no eboa ema monam nyina oba ne be ma ekoyie wo benya bia eba pharmacy shop bia mu 0244 417 669 0244 417 ene wo be si dino e dino ebe ye fe na wo pe marble stones papa de esiesie wo dino e de ye design e wani mu de a ye trans ventures for marble stones and America for de amawo colors no e fe e shine kama chese wo de decorate wo dan wo tunu sampa e dino aye dan mu aye fe wo sikani bi dan ne so na so na wo ne ten na so trans ventures for marble stones no and amawo dino aye fe sign to dream house no ko trans ventures na kwaje marble stones ne estate development building contractors ni nada e wona e wasa mokoto marble stones no ye de begu ka mu e de akogya wo free for 0240 708 400 0240 708 400 Agbojo Herbal Clinic make am 1
de amount ultra modern machines wɔ hɔ a ehunu yadeɛ bi nkyiri so na etumi ɛboa wɔ Dr. Agojo wɔno ɛna kyɛsɛ wɔfrɛ wei ɔbaa bɛrima wayɛ mmerɛ ɛnam nsan yadeɛ na adokoro wɔ nneɛma akɔ yɛ typhoid ɛnam nsan yadeɛ yi bi sisi yadeɛ anaasɛ low sperm count mɛma baabi a wɔsɛ ɔkɔ yɛ Agojo Herbal Clinic Kumasi de kyɛm so May 5 Old Insurance Office wɔ Junction wɔ a wobɛwu yɛn ɛnka Accra Kwashiman yɛbɛn ɔhene no ahemfie Kumasi number ni fra Agojo 0553417752 0553417752 uwan kraya fra 0241750282 0241750282 na World Vision Ghana any Vision Fan Ghana semen catch us say obi afro no catch us obema abosia won wo frefi ana won wo ye adwuma enu nti fa kakra beto niema abosia mbefua catch won pakra ne say oboa wo mo emma sa bosia biada so for request about center cross doctor no where the request about mission no aba ya etutu koko asideku oba bema ya enemu sa yade no adokromo modia no request about mission mese wada yade biada fa ko so for request about center ni etutu asiema cross doctor obe sa wo yade quick Kumasi Shannon so baby ya to nro biada ubenya be 0248 672271 0248 672271 go straight funeral home say ene wo boa wo na fe waye no waye de amount wodi hie bia wu amwani atutu aka wonsam a wada woro ma bomodi asa ye no tutu ye nyina da wo kwa bibia bi owo bi ya wo beboa ma waye na konkai ope MC anase enuane asevu wo wedi asenso a eno so go straight funeral home wo be ya ma asafo ye ben labor ye ne kokko border dan no ne hwani mu ankara to bisa no wu bisa no ye bekchero for 0243 737457 0243 37457 na any one any enkomo na wo ankasa wonim se enei se Zahara enro no eno de etu yade ase Zahara mission ne chi capsules Zahara man capsules enafe eye hindi herbal mission no so de any Dr. Amu enre etutu yade ase deku ne saint no awos no dia ene eje wo pendo so pomu afre 0246 348334 0246 348334 hasta mesha ene ne capsules no eye also time for so woni mo bi a also had wo didi asem kom de wasem a mesha wo ada osotia na etie no nom hasta mesha ne capsules ne bi also ase betu for 0240 238310 0240 238310 na ema wonsa enka edro no so ebe na sene so ema me se bills microcredit say wo fa Ghana card bra na ebeje bosia de wuya ne Ghana card ye be ma bosia bia ebe 0596 920833 0596 920833 na ne bills credit eni nkomo ene wo ye choba restaurant anapo oba umukase wo tilapia eye volta catch fresh tilapia volta catch fresh tilapia na anu so e de say me pa cho bomodi ane frɛ ye ne betu bi koton na je ubenya dwa 0544 346 976 0544 346 976 na ye ni enkomo Samson na power specialist eba hospital make up for one of the ama wo just say agosua dia ya de bia ni wa wontu ase hepatitis B C and A fatty liver ni na wotu ase ulcer fibroid kidney eni na no ibetu ase dia ma papa na enkrai kwabenya ACP road power hospital bus stop wa Kumasi Feyi ase Bosumutwi road adua ya junction 0244 544 22 0244 544 422 0244 544 422 afe yefa break akra no aka enko ahoma no eso wadaroma se wo ba eya na walova TV set no na yede nkomo 02 Frey sisi na chere wadwene me enuanu manu mienu wodi ne ba bi akasa free 87.9 Menkwa mini aba papa bi menkwa me wafa kwa ata papa mini aba masomo asante mampon Kofi ase no tan coach mini aba me boni tew Nigeria na champion bro fi je dendede mini aba sabi yenka se awo enyu ni mo be wo ni wantimi anhwe oba de sabi enanka wan wo kura nanka ye obetia fidie na me menime makwe ni di ye sere be ma no ye so mo no ho so pa na asemi wo honum na te wonya konya ma na hwe ne mba na die na be so be wo na ba so ntimi hwe wo ma nti sie nua be ma no be bi obefa bia no won fa no
hwɛ ne ma sɛ yɛ a wo ma di yɛ a wo so daakye wobɛdi firi meda se ne aba That's all for Quataba Papa. We didn't be a cassa free. Because every time, Yo, Beman, I yet here. Mammy, and Mammy baby, or one kind of credit. Yo, a Maya baby, or one kind of creme that say. We didn't be a cassa free. Hello? Hello? We didn't be a cassa free. Oh, me to me kasa ki tamale. Your mommy, yes, me afi yo ye fuda. Me pacho yet here. Ah, yo. Woman na. Onyim na. Ordinary champagne ni ku ye ga. Me so futuro kakra me di be man ani se. O se on hwe me hu fiye. Na wo na wo kono se wan fa ho adwun a. De bia wo be sansen bi. Obi ba ka some people e dia akira wa nhwanu that's it papa uno ba ti e bi dia na say dey nti we didn't baby akasa free enti woman no answer why na o try na aju yo me pacho me that say ye man nyansa no sisa na adwene shane so say she's or no and ama me rege kama ya me de ahye owo Kumasi Sports Stadium when the Unity Oil e de enhwe ne mu pe rege afre no we didn't okay when to me enyina so wo pe rege so wa broche so ba bia wo bia me rege ye wo fe na wo pe bia bomode an say wo be fresh she's na wa ma rege papa makeup working makeup she's e be ye e de ama we didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Yes, sir, Miss Mikasa free. I go Hunter West. Yo, yes, you. Me abano or yemna or better so I was sent on kind of point video and I sister no bono. And I see some not to ninja. Now go page my obia you or ban so na buano. We are ba muina na moche maka mutabu moche. Na nkwala no so ma wo mo no omu fambe na so mo ti na mo wo mo nko sale onko ya no onko pedwuma ye me da se onko na wonko pedwuma nye ha na yede mo AC na akoma mu nsam dwumade no sabre yi de abusu apene same champion insurance pepe little and afi Mohammed team ni nyina ye krado ya wode Akoma Sports the powerful sports e de to so nya ya de wadwada ye besan e de akoma mu nsam dwumade abremu biem. Akoma FM 87.9